for and sama etodwa bi ene sen one mo ya omoye adwuma ewo eye Mortuary Workers Association of Ghana one mo kire se enya nto a enya ntua ewiase wo mansa buja di bebreba ye bebum si ya pon enti nyame ya adoma wo kina wo do niama egu fom nyade a obekọ akwakoye adwuma ba de sa so dia ne nkrofo funu edo mo ho akire wo no panipa wo yemra se bedwani edi mama mfa wo mo nhyaye so Steven amwa dododo di no asika na ye kaya etu a watwe no ho nsem ne edijado pemon nsuso edo de atudwa wo che se an wo se fata se wo yitu do sanse na wodon so ebo no ho ban wo hwia na wakofere de krankwa ye de ani betre kasoa na kasoa awo mfifi emantamu Krobea ko a eho no ma ofra ne se anyigbe town zongo papa bi wode wono ankasa na ireba ya wanya emfie no ba bia se enwotwe oya abemu a wo so afa ne sika 2 series ena ode ne nsa to dua so saa ena ofa hama ena ye wose papa carpenter wadi mikoko ena pe wode abo akora ne nsa so saa ma akora ne nsa ne nyina apeche yebeko bedwakuo ya wo mo na hwe wo man nuade ensam so de ma ye ndronum ne ade me kire fd Nebeka yesi chese mu awro ntungu mu no emu ntungu mu no wo mu atransfer ye hwemu na de na FD akasisi ye esabro do so kakra bi ni apone edi ama momoni antra comment say ye de beba na wi pemu na emom tie na se no so fam ye say abefo ntenta video Facebook no so no hey you tech 102.9 FM Otech 102.9 FM Enfoni ade hwe bia na ye de beba ba begu arma matimi anya bi ahwe ensem odum nyina de ye ka mo se nmakwe bi adawro ma no maso yasena nsem huduei ye de eba besomo ene awia brevata mokno ewodwa so ye ba ye mfia de oduni ye nya ha bia dawo monkoso ara na mononom de finin ka bia enim ye wona hodo bebrebe ye wo so ya mok drink ewo honom ene de cafe bia nimo no anoma kasa amintimi na amama ha bia eno efiri honoma abusuakọ vitamin choco so ewo ho ene de yankase kokoi bi ne de ayetio bro makaka ono no na de akoko bia so eya de papa ena vitamin banana eno ne de enganga se awia yi ne ti se no anya ba ko bi na sinkwankwa ni ase na de ju ano agro eno ano no unu obi ani problem bia vitamin strawberry nsusu eni o ene de yanka se strawberry bi na ye de aye ne no niam na ingredient ya ewo mu no enya dewa mesrama da calcium omega 3 wom 6 wom 9 wom obi a ehia bi mpani nom enkwada no na nkura ne titiro wo mo nom na omko school mbongo ma se bribi ntine ubo supermarket ya atododo fakogu fridge mu pani wo nom no na nkwada no so na omo no bi na timi aboa amoma pobde ho nsem atimi akonka no mutibu aso adi abo mu yiem we last warehouse 2024 no eye Otech for by Radio University ya fa edi ato ya metri so se nyame ya adom abato no ye sha ase on the 7 se kukuro ene enya asem ketua te se pane yakura mfi antofom ya be ma nyina maso ate ne bom de ya ka nyina ne se asumdue ena mede mamo ukoto aba wi a we se no uni twaka bia wo mu bio unya wona abebo aba no ena wonye posini unye sojani no akwa gina ho no sa akofom se beto abada wie wodi abrafie na betena se na pe oba bi na tena wotena se a na aso afidie no wireless no fato Otech 102.9 FM Radio University ene ye me se pane yakura frita form a ye de bebrema akofom se aba no ye beto awie no makenkan ene na kasa asemasi anaso obenten ene di eye enkunim Eljon for year to also perfect series books and woman on the account for their man war. Eljon for Yina Munti Damon Shadonson and Crown Dutch and Kwame Girano, Yana Ejina Akin Kind Esso, Nakin Kano dear, upon for 1 room, a year perfect series and woman of for 1 paper. Erentina, GS in Naka, what is the Tampuchia saw, send ye Sefat and Crown to Monkin Can, a junior perfect woman, Macrano and Wahano, one of the outround one in Java Mountains, so English language. Basic one was just free. Oh, apa water people, KG1 was sectional, history of Ghana, basic one. Kosi 6 RME basic one kosi ye 6 no na say JS free no sade ya yo no computer no so akra no busi na dwu mu be pop pa bo so ya penance brodi no mu yo keju one for de ho kosi basic 6 creative arts no so basic one kosi 6 no science maths ni nyina ta perfect ayo so nko kwan so kenkanti ase pa na diapa na wo mo ye preschool nkoda me kire na 01 e kosi KG2 don numerous were hot in language and year literacy over creative arts or phonics computing coloring and writing any of fruit pin ya the day abba
na wo mo je cheswan kwesi frɛ no English language RME and Mohammed kakra Yesu kakra na ye de antoanya ma kakra e de ayante mo akiri bo nsensa guo na kwado social mane ne amamre wo kon kan sa social studies so e ka ho ebi yes ate exam questions a wo do e de amamo bibiti se mock exams terminal exam midterm exams yen perfect and ya bian beyo e de ama nkwada no Kumasi wo puto je ben station wan kran so dan so man first of rabe hu e kira kwan number is 0243299938 and 0540755465 adwuma kwantuo ni o abechi adwumafo bia wo cheche ni atie de hye no so wo fa bibu dua bi cheche ni a wo mo abepa ya wo mo physics chemistry na fe so wo hwe wo background no a wo special yi bi wo ho a wo kira abusuafo mo nyina na abechi de abamo abechi pa wo ko US abrochi mema ko ye adwuma wo pewe na de na wo hwehwe anase bia na wo ye nani ye mo ya ye hwehwe nkoda no na abusuafo bi edom ai wo so bia na construction worker wo ye adwuma sa adwuma no wo Ghana sa wo so de na abechi do betu kwan wo ye plumber welder no electricians once adwuma no msekuta wo no de Romania e de do krodo ko ye adwuma nya sika podo e de abehwe abusua bokiri no manu ne frɛ na free perifo do won kasa 0244 213187 and 0276 221 221939 0276 221 and 0273 635 765 ya femetri mudahine nana kwasi wusu echang menimnua asonaba ohene kwabena boate afi semni nie Asem Beba Dabi. Samna nyabo yanom na samna nyabeduru se ya anya se kan ye de twam nya kuma ne de wawaye ya no ya ne de be kan to obi kan na sam wase wiase nipa kasa tie se wantia Asem Beba Dabi eno na ya duru so no ye mo hwe ni afia ni entre ye Mortuary Workers Association of Ghana o de ba yan kasa ye twimu a ye ko mo se samalefo a na ye frɛ wo no se o masan so ahyenka se nyame ya adoma efiri eda wo kina ekro no wo mo de wo de ma nyina egu fam enya de a wo no be kwa akoye adwuma sentini sanya omo kyerɛ sɛ abane ne omudi kwakwa agro bi omo dwene ho a omo te ase a enye yie ekwan bia so na akɔba ne sei no kame ya sɛ asono mieru na de ntɔkwa kyankyɛn ne jam so ewura ne homa e wase no ne behunu amane timamufu ahodo obufunu ya wo sabe sukɔtwa daka mu a waso mu yi ho adwuma no wo mo na sɛ ebre de ombehunu amane pa na asɛbe beto odwa no eboro ya dwen ne yɛnte ase so ema ye ne eye owura Richard Kofi Jordan ya wone na yɛtwerɛtwerɛfo edema eye samalefo ya wone mo awa Ghana ememu edinkita ho ene wode eba beto dwa se eye bibi na ewiase kura no fidada mu kraman wode asɛm dadao na eka wose eboboso ne da to so aduonu ensia ene omote agongon so omo nkwadwuma didimu na mpanimfo frɛ wonom ene omo ka asɛm ene na sene se kyerɛ ne wo ene omo yɛ sɛ saa na te ade a wɔn bɛsan akwa ye adwuma na bere biduru na mpanimfo ba nkeka omo di a ene yemungamu ba mu yada enya de on beti ase ne ate ase wo kyena na omo ne mpanimfo kasa si ya omo kasa si ye no besi ne mpanimfo wo mopu wo moto atwi wo madi kura atwi di pepe ene na baabi ya omo mfo omo ho enti se ne de obo de ntonsen aka nyina ne sen enye wotwe nkuna ne bede ni o se no ose aban aya asabe ahodo ena afe ankra aya asabe ahodo ye wa ga na memu ha nyina wo kyena omo nyina aka ho bi ena omo de omo niema egu fom na wa bra wo kyerɛkyerɛ nsɛm wode akyerɛ otake kasebo no mayentie enti de ya kan se sansem na e kan ye bi ni ye PPE ana sakanya akandi a ofe ade egu na ye grocery we the number aban de ka for salary arrest by 2021 the allowance be any aban ni be send washing and clean of boss clean of those allowance and all facilities any some other most meetings I effect Adema ejuma so akọ ni mama ya no ibenyam e wa fi almost for you and declare catch against the baby ye ni aba ko se ban so with the money time kakra no e catch aba se baby ye no first strike ya na e declare strike the amount obeka ya ye mo up to 10th of October e catch aba se by 10th of October se man ya dia e ye be start here ni organized labor declare some strike our galantin seminti to me and twaso anti na ya adwin se o yan twaso koninga ban disaster ni be dey ebesieti baby o the original yes strike twaso from Ochina I could do 7 December at least and no na betimi
Why are they not thinking this way, sir? We are going for like want a free time to go out together. And in some way, why didn't you solve it? Especially when we are giving you notice. Yama notice. Yama warning. I can say this. Yeah, the time crack can say, why in this and then November in the class? No, I can class out you. And the political dinner. The Nipa Begi and Nipa new rights of me drink. But yes, I'm here. You best Ghana for say, Ejuma and Ejuma, excuse me, that form. And yet, Juma that form. Yet, the end dinner, yes, I do my way. And the distance to take it. Yeah, that's Ghana for some more Subiswa, Munsun Chapa, and say, and Yama a panel, and ya the other budget in any way. And ya the other even the Minister of Health budget. It is possible. It is possible. Into the American by cross of day, this will solve the problem. Yes, idea. Opportunity Friday, then idea barefoot. Richard Kofi Jordan. Azamba ko ye do so beto dwa busuafo edo ya manyo en 7 ba ko miedu miensa bi e de beto dwa dan 7 na emu evremu pa e je so mbra se bedwani ye amu atoto do ndu asika de fred no ene ka de dan kasika e tuoten de beti ne se wodo abo woku program ase e na woku hwade kwanhia wu ne 7 no ani be nya pa ne caption se de zentrofo besi atred no krum ha no ejansem ketwa kura na seka pa ya wobra ene awankoka no o sa akoto wajebre de adaje ne seka etwe nkomo se man ya te se wono bo wako program bia se ba ya twen sutu eto ne ya twen ye no toy gun na wo de no kura de re na atwe di no se how could you bra Dabi entesa na ho ede toy gun bia na ni nkyire mu people no wo kire se wodo no pesua so na dwumadi bi kɔ so na wɔn to nsa frɛ do ɛba ne sɛ di a wani tua sɛ yɛ amanwo yi saa bere ya dwumadi bi abato nsa frɛ no abo bɛba edu kopia sɛ bi ya wɔde mamfo ɛto kasa nti wɔgye simpie ni apa ya kasa yɛ kɔ so ɛne wɔ kasa wɔ anu 2 minutes kra na maburu bi bo prako pɛ no wɔ mo apa de mo yɛ nyina kyɛ sɛ ɔmpɛ sɛ ɔno abo ɛbɛto so akasa ɛno so wɔ nya hwee nti wɔ kɔ na chi bo ansa branche ba ko di tuo aba besi wɔ no abo so ɛhɔ ana no so nyame ya adom ama ene wone wo hwetu etuo so no bia to kese wone mpelifo na to kese a wo mo alliance si ba ko de aba no edini kro ne be mu na chemfredi a ya wodi nyina de tuo no kɔ na de aba eno no so twen ne de enti honsop no no so honsop ne bi edu honsop ne bi no ya hwese we beto ebusofo obi antumi anto na sega etre se when man ka se na toy gun tin wo wa twene dia boni bi no wo se hwe wo ja tum se twene wo difata pa so wo tutu no etisa na woni a wonko kanu kasa na bjofo yenti se de wonabo eye 7 amoa sika wodi nsam tudwa etuone de okay because obi twetue wo me so abra me nya hwe ni bi na temenka remember obi aso obi aboma so na me feel say as a matter of natural say me different me kra ene me nkwa ena me so twetue ni pa na wa anto ena odwane ye me so ma anto na me kofi bi o no twetue me so first ye na me temba bi ena obi de kome okuatuo ena me so twetue tuo na onya kro no wa anto me so ma anto ena nya se na ye ko me ti ni to ka me nim mpo o ti afie ni me da bia enti de nto ba twetue ni Nyankopon kwa ni ai de ni pa da se ni class ke na je bi da ko wai tanto na je MPP no wa mu no o wai obi ni ni pam atwetia re so be kome obi say toiga tata the na toy na ni ka o ka boy so no ka ka so na bo enye tuo na ma ha ho ade ba kire na ma ko change story say toiga na me da na wo say toiga ana tini ni utua mi mu ya kwara na import se bi o twe mi na o huri ko dina ba bi na o di tuo re me so no awo wa ni mu kakra no say to e kra me da na mu na okay to ya de ntima ya de no oba kuni ana o di tuo na ba me so o re me so ma ya de me mbo no mention to me ni na tem nim no menya de boni bia wo yase ye me ankasa de ankon eti to na sinya de be na woni tima okofa e de ba point wo me so be kumi ana de mo nka ho asa yo te da ti obi so ma kimi wo ma ke ga za so wa he na me bi na agi me afi mu a o mo ne abaka bob na ya de nya me afefe na ya bi shi ye me aba ba nya me na fo wo mu no ana to ana say ya to say ya true Nyankopon do me chinkom womo mi totoe no womo nka ba ni
me yanko point the Medana, so dear we ends, and an area not by near, won't go and for Benetton, who always a chief imam, or him I know what as a mass, or him I what as a mass to say, woman who do one of can't get no dear woman. As a yanko point in it, I did mouse a toy and I too. If you can remember, train goes a toy answer, and my bomb. Elson from Russia, Johnny, the Mamma for woman shares about 1 person, so 7 and more. Secana don't know what they at judges say a toy. We don't keep a question here, we are afraid of going to an hour as a toy. And I said, Debbie, it's preoccupied when punishing on so train here. It's easy what you have to say, well, one home pine, every able. Na kaswa wo mfimfin amantemu omo obro no bi ohodoma of friends anyigbe na saa anyigbe hodom no na aba betodwa ese akwada ba mu abi a wonya emfie no enwotwe na ono ankasa sabia ku sabia nya do ne maame ekunu na ne maame kunu ya akwada no ede eye kadere kaka wachi akwada yi ede ne nsa atodua so te se sabia mpraduasa gai bi o waso friends papa we carpenter ni ene sade wo boda so no sa pepepe na ade no omo mugire ha no mo kire se etie wode akora ni nsa to ho na pe wode hama wo abura akora ni nsa ma akora ni nsa se bria no gusu aye kasa ni nyina peche ne kwadu a wode ebo no ne se wode ne 2 cities bi ato se eja wode behwe no halfa ama akwada no afa enu nti ene wono so wode anyambransem ya etesa no na wamana so ha o abusuafo papa yi ewie ye no san so kotwe baranzu ibi ene ne ogua akora no gwatro wa bra na ne maame eni ho ne maame pie ye no wode ne ja papa yi se wedie waba no mano no waba ekuru no ti wedie hwe no kwafem se meba ene papa yi edi se anyambransem no na wo wie ye no wa amano anso ho no ma wasan so ade makoi bi pa egu akwada na ni ene wode ne ko hye da moto bi mu na akwada no atimi ne nsantwefo atotwe nkomo ama waka nsem ne nyina ade a kire wo no se papa yi wo ye ne se wie ye no ena ne wode mako esan so egu nanie wode ko hye da moto bi mu no gya no ho ekoye na no ena kan ho bie ema wo kire mu a na tete yade bi a adonfo bi adawroma omutimi eye hwemu a ema omko hu ba bi a akwada yi wo na waye mremre ne kire ayibefo no omko yo hemfo mo ho no zongo hina ho no no ena se bredi watimi akwakwaje eye akwada na mprempre ya ne de wo mo de asem no akwakwadan aposifo ya aposifo gusu a oye mo hwemu na manu gusu a ka say enya dia sebre papa ye onya odi sa nyambra nsem no wo matimi akire nanso o mo kire say kwan biara so no o mo sabe so no mu Elson for yonko FDA na asemba ku bia no so ebo hiru so odon eye emo ntumumu semo no ye dia basa ne asa tu e dia gu boto fufuro mu eno nti ye beka ye di sama wikio don okuja to abrakwa e di nsem no e di namoa ya wo kan kan bia se SHS fo nkura o de pese ku wonom yede emofon yanka na fon ene yede ekomankura ntwom dia hwe ya na wo mo ato anse do etinsem no de wo mo ka kire mampani na dodo akokufu ado ese ekuo ya wo mo na ekra mo ne de ba yo de asosua se fata wo mo no e wo se de ma wo mo papa na wo sanso frɛ bio mo se ekuo ya wo mo na hwe o man yi duru ene aduane nsem so mekire Food and Trust Authority wo mo so mramu so de pehwam na de akro no de ne nyan pa se Chinese phone baby ani pagina na wato ne nsa no emmo no so na age pahwe se bia na se akwakoyo ede na eduefo mpedifo aba montre so te abatutwa se mo no de ho te se de kan sa pro afo yire no ne ade no ka ho se bibre no wo mje se nkeka wani fi bia edimu ne nkura no di ya body bia ni musa de manfo ka ne mom ho kwan ya ye fa so no na ntwa yi ensemi nyina no efri panipa kwankyerefo ya wono enwoda aduadon doctor the list eye bi mi da kon ena wode atudwa ekire se enhwemu bia se fata bia no wo ayo ene wo mamu die ne amanroso die nyina wo ayo se bia wo mamu die nko ayo an maka se bia wo mafa kwati kwan so endu wo mafa amanfoforo de nso de atese mo no kire se papa ni padia eyo yie na wo kire se we ni aye nyina no am yafuru se mo no ye papa ai mo no de papa na wo kire mu se wo mu a ekoe distribution distributors aforo no a wo mo de mo no ntugumu de fa ha esa de o man ho fasuo de o man di atoso se yo man yankase ye mo no wo mo na embra asotwe eson esno wo bo na mpelifo de ato won so na wo kire mu ese efri nere ekuroi no ne ade no edida ho pa chonko de brisamoa
and on Bema, woman, dear to me at a wife for son, or maybe some moon to moon, say, we better for Chiaquan so could is my head to saddle. And the idea who are here, almost and with Susana Mono, and we don't. Yeah, what's a candy to me a shadow song. Sabribia, no that day, Yano. A moon about Yabi Drump and inform fish, yeah, Nasia, someone natural who say Papano, one de Quaquem, one more yet that cry. Now do 2 good moon a coffee to Quanswa, which one of Mortis and a morning the woman dear, one to say, eh, Papa. As I'm not see, your friend with Timoda Hinana, Quasi will sue a sound. Minimia. Alsonaba or Hine. Cabana Watson. Agra, the Akani Ode. Apomode mapadie eno ane hepa plus mixture. Apomode mapadie eno ane hepa plus mixture. Unia, Pavi, and a black smokes mixture no. Malaria dronana. Ane, say nam sa. Ubeje di sa minim wife nyina ye tested positive. Ya num bie no. Say a ku malaria money nyina. Am ye nyina ye negative. Ade ho. Won ma wo ye hepa plus mixture no. And wo di we nsu aba. Sentia. E was wo immune system. E strong de bia. Enti Pavi e support immune system no. Na plus mox no so e tu malaria no gu. Malaria symptoms. E te say etipaye, afiafie, wonum ato, ahomra no msa. Acha kura 4 days. Na Pavi and the plus mox mixer. Wanom no e tu malaria na se kura. Anya sa dia ko hu doctor. Fra 0542 778572 and 0542 807907. My dear Drone pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A painful about or more manufo and Quada women fear to me come. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje Jodian Kratwe. Hey, Opani, Mashusha watch. Sir, perfect series books here. Oh, my, go to be mamma mano. Oh, Jajai. Abua wamo say what to make in kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIJ perfect series. Up tomorrow, dear. Jai. No, dear name D4 and a chair woman Pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books PAB. And our science. Creative arts. Maths. RME. History. Coloring. Computing. OWAP. Nina. A free basic 1. Equasi basic 6. English. A free basic 1. Equasi junior high school. Ne bane combine store. Or when you be English nom and maths nom. Me say books to be anywhere. Perfect series. Any be na GS. Any naka. And so I'm approver. Into a battle Pia Koto be maneba. Hey, and that's a way dear. So could be crab to me. I could chew. I could tongue. How many students? Na and look dear. What table one say she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams. At the master school, a here one more. At to phone call put to a station and crying down so mine. First stop, and your mama by beer, your tonto books beer for 0243 2999 38 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapadie eno ane hepa plus mixture. Pavi Plasmox Hepa plus mixer to malaria na se kura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Buso bi pini menti ase me do. Tie Hepa plus mixer enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Abusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, we Hepa plus husband. You the one Hepa plus husband, and you also we Hepa plus wife. Na abano Hepa plus mixer. My dear Drone pa Pavi Plasmox and Hepa plus nina. A painful about or more manufo. And Quada women fear to me come. Our pharmacist and her bar shop at phone for 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa plus mixer. Mapo drama. FDIG Jodian Kratwe. Ghana for Medindi Dr. Ima. If we bra MPP bar bam, wetimi atretre yapo mudin won hyehye ene won sensem e de ama Ghana for OPPP num. We kire se wasi ayaresabia bibire wo yinkuras. Ambulance ahodo. Zipline abefo kwan ya wofa so chichendro ama doctor for ho aye ha. Ampo Dr. Ima ye frame Jane ye nurse ni. Enye no kwa ye den PP abayase. Wa map mudin adwuma ye ne hiasem. Afi bia wo sharp mudin adwuma no mukena. Sika odi bongo brain
yɛnya nkwanyimu afibia 20%. Abɛɛfo mfidie de yɛ adwuma no nso yɛnya deɛ wɔ n'anim. Wɔatete anɛɛsefoɔ bebree. Nea yɛ m'ani gye koraa nso ne sɛ wɔsan so de sika a wɔde ma anɛɛsefoɔ a wɔgye nteteɛ no asan ma wɔn mu. Ayaresa bɛyɛ krabɛhye. MPP 2024 manifesto no ahyɛ bɔ sɛ yapɔmuden ho nhyehyɛe ne nsɛnsɛm no wɔbɛhyɛ mu kena. Afei nso wɔbɛwie abɛɛfo kwan a wɔfa so edidi dwuma ɛwɔ Yi Health Project no mu. Wɔsan so AC Agenda 111 ayaresabea ɛwɔ man mu nyinaa a ɛbɛboa ɛde nnwuma mpem 70 aba ama adɔktafoɔ, nɛɛsefoɔ ɛne apɔmuden adwumayɛfoɔ. Nti wei kyerɛ sɛ anɛɛsefoɔ a wɔnyɛ adwuma nyɛ no nyinaa bɛnya adwuma yɛ anaa? Saa pɛpɛɛpɛ wɔbɛnya adwuma yɛ na wɔsan nya ahotɔ ɛwɔ adwuma no. Ghanafoɔ moma yɛmbɔ yɛ apɔmuden hyehyɛ ho ban. To waba no ma Dr. Baomia, to ma number 1. Hello, Odo. Wake up, oh. Now we've got places to be. Bronya way there. Me no wow. Me say Bronya setting. Yebeko Stadium. Hey, I share movies. Ako cooking classes. Ako skiing. Who there to? Oh my baby, don't laugh. Go TV ama bibia simple. Football oh, movies oh, series oh, open cartoons cra. Go TV will be brave. Enjoy unmatched entertainment with your entire family. Upgrade to Super Plus on star 759# and make Christmas unforgettable. Go TV, love it. Ayo! Abatu amrenadru. Enchani akoto aba yi oman mu akandifo. Nipa ne doso. Nanso ba ko danso won nyina mu. Enne obi ahia so obeto aba na ma obi o wani so ade ehunu. No anim ye Ghana hia. Metre Owura Festival Kofi Apalu a woye Franka Tufo ema the Liberal Party of Ghana ya wona hyenso de eye ensroma no. Ye Owura Apalu say obeye Ghana mampanyi a awofo breast wate ode hyehyɛ ba wato ne din child benefit akoda bia ya wonu fufo bia ebenya sidi ahanum enti ata maame benya mohum yenu ne de abo na tenase. Mr. Apalu say si awo ato Ghana asase so nko ade wo onfaso ma oman no enti sa wonya adwuma mpo no bosumi bia wo beje sidi ahanson metre 700 Ghana cedis say unemployment benefit wonya adwuma nanso oji akatua ana face free university wo mpe we na wo pedien Mr. President akola bia bosumi so betwa ne ka 500 cedis akola ba ko bia enti say wo maye nan a bosumi ne so na je so benya 20 million kanis sikano wo maye insia ti de me maye insia na je so benya 30 million nti wonya adwuma so a ebe ma 7 million obi a one na yire ete oba ma na nya adwuma oba na nya adwuma bosumi so mo 1400 na omo ma so 9 omo so nkura no so mo bia 500 na je se abusua no bosumi bia no menya 34 million efi apan ho na ti se makosua sane ma we nyina wa buchiri na me se Baba president university from first year ekosi final year untua school fees free uko university free hostel accommodation bibia free uko university so we JHS said enquire we BC exams yom be kwa SSC obekwa SSC na e ma 2000 se bakoto to prospectus akora bia bakoto prospectus na kufu afia batu idea yesesem hwehwansoroma no na team ni monyamfo Kofi Apalu ya wa fra kente no ne nchan ho pe na obreso ntwa LPG yankonkwa LPG someha na yankonkwa Odofo mama mi se wasem bi o da ben na opa brese ukohwe onipadua mu sede onipadua na kwa na ho odin sitie obrabo osa cholesterol anasa de dudu ewo mu o blood group o genotype so ye AA AS ana SC Sabre me comfort by Grace Medical Center the amount say enhwemu bia bramye nchen ma ye nhwema ka kra ye de kwa ye de bampo brano ye de kofi tem kwese bibia de yie na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomotia se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hu ne ntem ye timi asra no by Grace Medical Center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe ose kwadwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05.
Krobea setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Asante. Krobea nana yo Asante Asem Beba Dabi yo akakune bete onua ori abe akusie ati Quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi o Yesu wo ha yanbisa Peter o teka Asem Beba Dabi wo ha wuko tie hefa piao adon mu guhura ayeye ne na asienka tuse nyuma obia ni nyuma ne doso nanso di odi amenipa no eno na wede o hweso edidigi hotek nyame mo nyuma enkoso openia wo pie adwuma no enkoso nyinkyere enkoso abawo enkoso enkankan ko mantie no wo ye modwuma wo mu nyina da papa mo wo ahoden ahoden no mo dia eni se ame no kasa no bai enkwa na wo dia ma no wo dia asem ye wo so wo dia sene ya metumi atia to obrani mo hwibi pata ya kede na dia che na dia so bi bibi so wo mo so na ni asem o edini wo mo kwani mu kura na e tuo ma asekan emo no tutuo anso omo papa mo da so busua ye waduma papa we die ne kense we kan sha ayi ni na asian kam bo wo mu nyina ho ban e bidia ye tia Asem Beba Dabi brofo enyanka papa wa yibi oteki mo nyinkire ne duma ni tumpon no mu tumfa abotire odo ensema ya no mu tika e futu sema ye ne ya ne ya ne kire wo mu guye ni ma se nyesa no mo tie wo mu ka se aduma no mo ye no emra wo mu obi ani mo ase ne mo ye yo kataye ne ya no mo papa nka wo mo ho fi sa bre do hwiri kopum bra o obi a beko no de baba betena se se de be ya on be sisi na bibia to ye no awade wa ho de nu OTEC 102.9 FM enfanya kopum bra wa obeti woni mo nyamo adum ni amen nti me kwante na da na me fa buku ni me share scan na me twa any date na chese ensi ko bi ne de ne so ekosi obi kunu ne de ne so ana ma antenanta okọ ya o check scan date no date ne nsi ko bi ne de so esan kokosi obi kunu so nti mama keto adi me ho ya ka kire me se wadi watimi adi manim amama kwa akohwehwe be ma oni ba oni yire na be ma na je tum se one me na enyim ama na bɔ na busu amane na afei dia me se mesisi wei na se wei na obi kunu na me pese me de mano a ne nsane ne nan nie ti mame so adwe ba me tim ne se me ho da me nyem ye ndru ba bia na me yiye nti na me nim awo no enhyehyɛ ye da ho ti me ya se a obi nyinsan de ye mfa ma obi ba se obi kunu ne de wo se me de na ade ma no na de oni ba nire no me ka che me pass mi na me ka kire nti mama me keto aye se ene esa de ame kan kire boy ne se nyinsan no mayi agu ka kire kobi no a ne papa na tobo o ma wadwene se ka kire kobi no se nyinsan na amode beto nanim no aye dey mayi atogu se be ya ehona chi be kata boy ni hu se ne ba bi wo me ho a kire be kata me wo nyame ani me wo ya ne so ye me operation wa ntumi anwo me amantumi anwo nti na adwi ko si se anam so ye sire mi nti no se se nka nyem operation aka me force se me chim kura nka me wu me mba biem na ba ma ne cancer ti efro operation honom no wanka bibia me efro hospital ba wa boka wa ye bibia wie yi me ba fie wa start man onyim nyina ono ana na hwe onyim no ono ana hwe me akwa no bibia from beginning na ahase nyina nkosi ending nyina obi kunu na ense ye mo operation ya me ba fie no ana ye nya 3 weeks na ba mu say because we din kan ka sese ye ono a me wo bokọ nya ono nti na adwen ye ne ntama ne koye DNA obi kunu ne koye DNA ono nyina na ko DNA fo ni nyina na ko DNA fo ene wo mo ye da ene wo mo share ye da a date ni beba ye nko mo office won ko je results no on be send afa ye phone so ti ye send ne de ma no ne send me de ma me no ye ba no afre wo mo no abisa code na with the baby DNA results ni mu no na me frɛ me the number for krampo frɛ say omo mfama mo se there bi just a number na me de ma wo mo office ho ne no a no betimi use there na me see you ntime na me check ni me hu so me hwehwɛ ya na me de sa number ni from no me ko ya se ba ya na nye obi kunu ne dia
Obi crew vindicated. Baba Kumame. Asem Beba Dabi. Me. Asem Beba Dabi. Baba Kumame bio. Asem Beba Dabi. Enti obi kunu koye DNA na DNA ne ba ye no. Na nyinsa ni nye obi kunu dia. Asem Beba Dabi. Ye. Nyinsa nso waka kire ko bi nso se wayi agu. Enti won delete wo hu bibia akra mfiri ho. Na ayi oma ya unya wo nom ne wo mo da no. Eya ehefa na unya wo mo. Bebre na ya shawo lai. Bebre na ya he. Ashawo. Asem Beba Dabi. Bebre na ya he. Ashawo lai. Lai be na akoso. Oh, say like me to na say. Pese mi hu baabi a wo kwa ashawo lai no. Asafo ya. Asafo. We also BB side. Asem Beba Dabi. Ehwa ashawo wo ho. Enti wo kwa be na ofa so hu se we mu ya ashawo fo. Oh, mu jeja mo na be flow. O ja o bit me ka short. Once of you a short. Asem Beba Dabi. Short. Enti wo kwa na wo de he. Na me call dem me want debate me price no meet me. Enti wo price no na utimi ko say. E be a 40 cedis and say be 50 cedis be. 40 cedis. Na watua. Ana satan kura na satan kura 20 cedis kura utimi tua. Sisi na se ne bo soro. E say di asha wo de bo ko soro. Omo nso atutum. Isi omo atutum. First and there say. First we kita 26 kura na utimi bia na 30 cedis ba sisi de ni na ne bo ko soro. Sisi kire wunya say 50 cedis bi. At least kura 50 cedis bia this say bia onya local one bi. Dia in local. We say o ma bi wo like ono no. Men kan say ono ni levels ni share ni so bia ana ono no hu se bia ono bia o share o fine bia the form ni gina so bia. Who number one slim girls ni bi no. Esi ya wa shawo local wo ho. Ena dia hin na enye local no. Dia enye local ni hu ma hu form na. Asem Beba Dabi. Wa tun se we uniska unti wa ga sentimi nko unti take. Wa tun se yes. O kwanya de o ma chance ko ana o short dress mu kra na. O timi ka se onya the type. Eso omo nye local ne de omo nu gina so. Omo de omo yiyim. Omo no so je say. Ni first me the local one na make bad. Omo timi se form we de car escafo la ni bi ni de me na won di ntimi tia me nko. Na o ko ho a eya enga unya omo nye local ne bi anka ope. O me na me ko na ni de be bua mi ase me kwa say me hu be to me kwan pe. Krobea nie. Oba be da me hu be to me. Eni kwan ni ade na me ni je. O ni oba da ade na unya free. Me oba da dia ase like me se me hu to me. Ase me se adwendwen esote. Ana me ga se ntem ya adwendwen doson. Enso kan. Nti so ni oba da dia. Na no ase me hu to me. Me na sa da wie na me sa ta se jimsen ma de. Makwa na nso ya chance mesako enti wo de da bia me say that e dey bia this miniska ile
odumankuma nyame enase nkamfo ne ntontom ene yede ma udi kronkron no adofo ne ade hye awiai yebema yenho aha yebema yenho ye hyiehia na yama yenho akwaba diaba otek 102.9 FM so ene eye wukuada ene ye bosumi duba akui ne da etoso aduonu nson emfimpinu ne aduonu nan mu ene awei ene wiei yasan hia bio na yede Asem Beba Dabi dwumadie no ene eba abesom dwumadi a yedie da biara da ye ka de kiradofo etiefo ne adehye se yede sua de ebrekro na amu no yede kire yenho nso ade enti na wiei a yahia yi nokre momma yense yenho se ye ba besua de na afei yasa kire yenho nso ade ena wie dwumadi a yedie bra Facebook ne so ana bra YouTube ne so hwehwe otek 102.9 FM bra Facebook ne so ana YouTube ne so hwehwe otek 102.9 FM so hwehwe na so huna wadama eya hye ena wie hyane nso se wo be hye dwumadie no live ema wunuanom enya bi hwe ewo wo timeline hye dwumadie no na wunuanom nso nya bintie enso wo timeline so wo YouTube ne so dia eya akopɛ link no fama wo nso wunua na wunua mfama ni nua na ye nyina yenya akwanya se ye betumi ahwɛ dwumadie no bi na ye tie bi na ya famu aba ye de bi asua de ne ye de bi nso akyerɛ yenho nso ade ena wie mo so mfo Krobea nana Yaw Asante nie awiei ogi amanie ena wiei apesemakana nanie ena wiei Krobea jata majimadwa wiei ka hye ne nsonso se dwumadi a yedie se wo ba Facebook ni so se wo ba YouTube ni so wo de link ne ma ana wo share no na wo de comment nso tum fa comment nso tum na wiei yankenkan ba bia wo de fi a wo de ba faka ho bi na amanfo nso nte wonka ene wadwenkyera wo de ba wiei ye wo Be Love Radio oba Spain abuchimani mu a ena wiei Be Love fo aba ahomane so onomo monitor show no ena wo ba United Kingdom ni mu a ye wo Sahara Radio wo ho ye wo Bruni Radio ye wo Amansan FM ye wo Abawa Radio ye wo Patmak ena FGN Radio onomo nyina nso aba dem abiebiem United Kingdom man ni mu onomo su tie yen ohweyen ehunu de ko ene ye wo Be Love Radio so oba Spain a onom nso aba dem abiebiem adwumadie ni twagu ene wo ba Denmark a dachi hima radio enso ewo ho Rakus FM ewo Belgium ena Sky FM wo Columbus Ohio United States of America bruchmani mu ene wie wonom nso aba dem abiebiem medi de Krobea nana Yaw Asante ene wie oba de achiame ewo ha obo ewiei akwaba ya eja akra umpom te say nyankopon adome ho ye pa na nso so awurade nyankopon na dawroma me nso me ho den ye de nyankopon ene eye wukuada ene ye bosumi du ba akwi ne da etoso aduonu nson ene wiei yasan hia bio ene ye ba besom wiei ye befa kwanye so ne ama yadofo yatiefo nyina afinhia enso ewo dwumadie no so na enawie waka ya hyede nso se yetena sese yi a da bia asem krope ene eka yesi ye dwumadie ye de sua de ya saade a kire ye ho very good entinawie ye ba ba ye de sa na enche Ghana ye kwa akoto aba omanfo nhye ne nso sese ye yi a me ne wo ka sei aka enan kono aka do hiridu nwotwe aka minute dunan eni ni tete kakra Ghana ye kwa akoto aba da bia meka sese eduru bre bi seyi a oman ni gina kono a ye gina no nkyere sebe ye de atuo ana ye de asekan ye de ma ena ekwa akobro ye ho da bi na mom eye yenkokromuti no eni ye shine ne ye de akwa akokyere ye ntumi se asumasi ana obenten ene yepe
say wo hwa amanyofo no a sa Asanteman yehu hia o yehu hia ma amanyofo say wo check here obi e ba Asanteman yeah that tells us say Asanteman your mind amanyofo ni nyina e ba Asanteman we yi ba ebi su ebi kasa momi emra nom ne de keke ka ho that's it eno nkyire tumi a e wo yen temamufo ho na sa tumi ya ye ka ho asemi ena emrantie mienu bi ekuro bi mu adofo wo mo de sene ye ka se abato nye maabo enye nsekantwe enye akutiabo ena sebe enye ntokwa no wo mo de wo no nti obi case enti de emrantie ne yo wewa amanyokuo ena wewa amanyokuo B ena weyi kane de we na beba weyi kane de we na beba enti pinche nipa betwa ho ahia na dane ntokwa mrantie mienu intem nyasem ketwa o weyi akotwea ba weyi akotwe sekan weyi sa wo de wo pa afabra wenso se wo de wo nso pa abra so me shout se de me twitwa na ntwinam wenso se me bo wa ba te se de me bo abo aponche aba amanyosem ho nkomo amudie we na beba na afedie baabi akoduro no na kuro ni mu papa bi ewu kuro ni mu a wono ni kuro nyansafo sa papa yi chisa asemu ansi chise wampie ho chisa yamfa asem no ankoto nanim na wanto nsa mfre afanu no obia beba obia ba be kire ne humu sane papa no be kana asem no baabi abeko bia se ye ka no kore nko ade a saa ne beto enti papa ni tumpasa no ti ye mema mro watwesikan yo wo bebo aba o na we die saa asem nie na ani akora nkakra eno de ne pomeduru oduru ho adai me nana anom die na esie ada na we kura ba na we kura sikani oswo me se me mama nyokuo na beba ono na ayese wono nso se dabi enye we na ye we nye we na ye we nti na na akofa ntokwa yaba ose wo fa waba ne to ho ipre nipa wonso fa sekan ne to ho ikum nipa momfa nto ho eno om de to ho eno se wo kwa kopetumi ediama wo wamanyokuo unipa a wugini die wayi obi papa wayi obi ba wayi obi nua na wakokotena adwane so a wo bobo woni a ene wono mo ba besum din a wonka humpo ena de awuye nie o se sami wo sa amanyokuo num o se eno nkyere se baba baako eno nkyere se twasekan mienu na wo ye babunu na wo sa kuro yi mu memfa nyina homa Ghana wo ye babunu na wo Ghana mayimu na ye ba beto abai sa nioma maako nsoi esese obia de hye ne trim na hwa tai din obi etie papa no o se de edi kan ye wa bato afim Ghana fuei emabunu ema ni merimei emre wani nkokurai munsuro nyame o kan sa asem wie ye no obi aye din hwe papa no na o ma baje so mienu osimunsuye nyansa se wamfa nyansa anto ho a wo beda no ahunu se abai nipa me koto amani wo betumi aboa me bra ana wontumi moa me bra enti nyansa munsua no ma san baje so miensa osimumu nipa se wubu nipa sabe wo kwa akoye de nye enipa bie nano na woka e de kire wa obamu ani ada ho no ma san bobiem enan eya munsia sika bibia tumisi wobi nka se pudio nhye na hye a edwono de beye bia no ebeba ame di enti ye pa ye behunu nti ye nkyekere boa bi emfa nto baabi sebe yensum kwadu bi
ni emfa ne hye kona baabi akina semunti emabunu munsie sika wase toaso enum munni mu ankasa mu fi asem du fi asem se insem wo fi o wo sa krachi we ya wukura bai nya na anu ya na mi hu se ofie se ni di okura sekan na anu ya na mi hu se wonu nso fie se ni sanka wudi wo fi asem nka wo ma megida ha emetwea ba ntwe sekan ewo bi papetri so wo de kwa akopa adwuma ama no ma san ba age so ensia ose monwene mo ho emabuna mo wo Ghana monwene mo ho na mo a wonamu isabe wonni bi te sade amete hai wuncinye ekokoba de mu odin a yede wo kwa yede wo ko obia ni ho a wo ba betwitwa agew ye bo wa ba ma wonamu bu woda ho a obia ni ho a wode wo ko India South Africa China ana USB so wo kwa akoya ma wo ye twa sikan ma won sate a sani ate no eye kuntunsinia ne beye ye de aba wo ma wani fra ana wani tuba sani aye no saa de beye ye mfa wonye wo bia ma ne mfa wo nko baabi se wo kwa akoye artificial operation enti monwene mo ho omusi de twato munya jimi no sabe enye jimi semu a enkawo onkofa ba nkawo onkofa sekan wo prie adwuma de amu obi papa won kɔ to ma nto sekan fa nko pranipa enku nipa na wo wi a posi abekyew e de wakɔ akotum saa ne o mansu na papa yi ka de kyerɛ mabunu no ye wo kuro ni mu Ghana sɛ yentie sɛ yetia ebeboa ye kɔto aba o me mfa ntoto ye ne ankasa ye ho ye kotodwem ye mfa ntum na emoa ye oba de achia me akra ye hia ya eja akra akra ye na nyame ase na ye nchia ye tiefu nyina onsem ahodo me ensa papa yi kan ya onso de abetudwa yi me so me famu ba ko ana mienu nia edi nkan ye se yenwen ye ho nipa bia de bia wo ye bia wo se odi kan edwen wan kasa wo ho ansa na wakwadwen obi foforo ho efiri se nyankopon ka wodo asem no kra no wode toto ye nia ye nkasa ye ho o se do yonko se wo ho enti de wo ye bia no di kan dwene wo ho kane ansa na wakwadwen ne eto aso enti bisa wo ho se ni ame kwa akoye in case of say me koye na baabi bomi me koye ni echi me koto prison me koye ni etumani baako me koye na me nsa baako twa me koye na me nan baako twa me ye dan me di kan fa wo ho gina ho no mo hwe ansa amanyoni bia anasa amanyekuo bia ni ho a sebe se ukoye basabasa na yetwa wo nan baako anase ye tuani tu ana yetwa wo nsa baako a okọ power mpo a obetimi de wo nan na tua ho anase obetimi de wo nsa na tua ho ana wani na tua ye etu ye no obetimi de tua ho ndidi kan dwen eno ho semi kwei na semi ko wu a bibia timisi bi ko wu a enti amanyokuo no a me ko pretu me di ama wo mo no ombeka so ombehwe me yire ene me ma ekosisi ombewu ana me maame ene me papa ombehwe no kopim se wo mo bewu ana obi a mete asie yi onya moa wo me hobia no se me firi mu ne se amanyokuo nti me de me ho abo afode ama amanyokuo no makoye na ma firi mu ne a saa de no ombeye e de ama wono mo ana dikan dwene ye no ho okay afei yensu nyansa se aba enya de edi nkan ni a ye beto aba wo man mu nie ade ba ko a o se usua no nya ade a de edi nkan ni menim ebi a na wo ya brante na wo ya akwada afei de edi nkan ni e na wo behunu se ye beto aba ya tobia ya de ya totobia ya hwebi ya tibia anya bia yenim se eduru bre bi se ya yenim dia amanyofo no wo mutumi yo
enti o se ye ma ye ni da ho ni adwi hu ni se senia afibia ye no eno na aduru we good enti afi atwa mu ya nko ade enti na we ni ye beko good afi ba ko eso mu ya ntwe aba ade enti na we ni ye betwe aba good enye de ebi nsi de ni okay enti ye ma ye ni na ho na yesu ye nyansa meda se ye ma ye ni da ho e wa abrabo mu a bibia nso tumi yeyie ene George Asadu ose akraya Krobea Asante me wo YouTube ne so e na me hwemo me mamu very good morning ene me wo USA de keke ka ho ne de ya me mo de minima ni USA no eno ana metumi akraya Krobea Asante Nyankopon hyira mo ene mo adwuma pa ene adwumaden a mo yo na wiei ye ka mo ho e wo YouTube ene Facebook ne so ya da se Evelyn Ahoy osana na ya Krobea Asante wiei big ups ene wiei yenso ye ka mo ho yate Gladys Tano o de ba bia afri a o de ba na de aka ho o se akra Krobea me nso me hwemo o de we ni de enten ne de wadaro ma mintumi mo why de metumi abo ayo UK na why nso wo United Kingdom mu ya nyahwe ya be do be kokoko areas bi oba Ghana afrem na mfa onko akura bi ase na mkobo ndi nkyerɛ wo why obete de make yase enti nso wo UK Gladys Tano o monitor show no ewo ho na Alex Chei Minnesota for de de mitumi bo de mitumi mo ne ya mo mfrɛ me na mo nkyerɛ me why e ba sa metumi abo wei na nasro de obewo na training mia ma mitumi ka Minnesota ne ye enti Alex Chei di bai no ma hu say de na nasro de obewo kyerɛ me na and the United States of America Minnesota na Alex Chei enso wo se akora mi wogidie wa rehyebu so no abadwafo nyina mo hoyo eye ene ye mamumo ene adwuma pa monso mo yo de mama da Ghana ene asanteman yate loti akua eklenam o se akora Krobea me nso me wo Ohio your favorite online wife wow my favorite online wife mate Nyankopon hyira why me dofo pa my online love Nyankopon hyira Augustina osei osi akra Krobea Asante another everlasting day yeshia na ene everlasting new thing omane agei wono nso anya afeko e de aka ne mfie ho ne papa Emmanuel omane na me wishini mate obane dase wate obane dase Nyankopon hyira pa wate yebo adan na wosi akra Krobea Asante Syriafo yenso ya ba ahoma ne so Nyankopon hyira okay Beatrice osei onso wo France ene France fo a mo monitor ye nyina no Nyankopon hyira mo adofo de edikan ensem bi a abaye nim ene de akwa akosi Bismarck Boache obese onso wo UK ene wiei wa join ye ababa wa bi ede Jennifer Kubua obaye nim oye lateni na ewurano anu asem ene se waba Asante mu wabetena ni nua be manchen se wo ba besua adepam a wo besua no no wo ne boyfriend ya wone ne ye love kakra enipa ni nye dua saa tito de bia esese nipa no dua ne nso sesa ne oyere kakra enti wagya love ho abakumase ha abetena ne bra nchen ena dako wasore oye uraba ni mu edu oye very thick lady mo woni mfonyini aga ne de no anka mo mfa nto so enti wo kwadwuma anopa ena okokohia owura bi owura ne nso de odeshi awuche we nyu odeshi awuche na wohia awuche ena awuche yese awura wo ho efe hwe abaya wo nipadua edua ne nam wo ho pa sabe oton sososo emu odukama fa number mamie ena wo se kai awuche no mo ni din kire ni mpo wa sha ase a wo keke kasa asemi Thomas J eye pa na wo bepemi enti ene yete saade a opanyini
me wo me dofo enu magya ne ho abakumase Asante mamu a se me ba besua adwuma na masan akominti enti pe na abepamenti me fa o dabi na de ne ma mo de sa na mote obi jo number e kire se wo ba bepel another vibe was started enya pe na me bepel mi hu no se ne wote no mi hu se wo hodwo enti eye nyonko na me pese me fawo okan sa no awura ni so trimu ya ni kono se nyonko de a normal se me kura me ba kumase mi ni nyonko enti ene ete sa de a ma me mfama no ene ode ma no owo ho a wo frɛ no na wo tunefo hwɛ kumase eya wa bai eyoman kese ahinkuro enti hwɛ huye na mema no omani ate wa hwɛ ya ombehwehwehwe basa e basa nso emoa omo yusu kasi ebidi sika bedadaw uma wani ebrede a wa hwɛ ya de obehunu no wankasa wo mpɛ anhwɛ ye kura na obi betumi afa do akwa ye ni sika ho adwuma enti ewura ne sɛ owura ne keke kasa asɛm ne kyerɛ no ohun sɛ krachi be ye ni papa enti ene obeye ne nyonko brɛboɔ enti wono bibi hana no afro owura no ene se ni se na akoso wo mabrabo mo no atunefo eto de bi kura otumi frɛ ne boy no efrɛ gay frɛ wono awuchei Thomas chei no o maye conference no kyerɛ sɛ ya frɛ we ni anyina ya kan ye ho abomu kasa e wo phone ne so ni nyina o mu ye bi na no kwasi adabi abaye ya kwa asɔre yaba kom de no mframa nam ne yam eno frɛ awuche frɛ no afutuo mu a no so bra Thomas kom de edeme mi frɛ asɔre ba aduane bia ni wo eno so bra fie me wo bode me wo nyadoa me wo ntosi momone ni kakɔ nyina akra aka ho bra be fa kɔna kɔnoa ena abaye ikoi waye ne yie wanya nwo nyina aka ho na ene wokɔ bɔbɔde apesie wo wi bi wie no se dabi de waboa me ama me nsa akɔma no de esese me kɔm ono nso bi enti ono nso de aduane ni bi kɔ boy ne ho na wo de kɔma no boy yi didi abaye yi nso te akonwa ni mu hwɛ TV nkakra o hwɛ rasnene akabineza movie bi eja ko wom o lowe nso wom kwakuma anu wom tinsen kwafo ni nyina ma ne sere afi wo behu ani sakrachi nsa ekura ni nufu mpura ni nufu ne nso nyankwa de sebe emotu o fa ne se bia wo to ne nsa ene beto no fo ne so afi di obehu ani se ne sere honom ne ade krachi ya betim no de sumya dura ne hwena no akana to ho ade ya awura me pese me ne oda ozi na saudi ya wo ya me nyonko brebo besti ada na apeso ye saade wi o se hwe mehwew enam bi nsu din tama na abna mi nta ton nam no ye frɛ nam bi mehwew eno nso ho nti mehwew abaya ne hwe a wo kasa ne nyina no otim na mene a emu odu enti wo hu se ne home ya asa o ye wu eno so die jai mia memo awe eno bre ne ho ase krache ne kura nwro sebe na mo ase no eno obe ho to baabi ena hemra hede sesa pau odi akogu no se bra waye de a mamisika na memfa nkonkoto aduru owura isa odi ekọ mesende ama flat scanner ama afedi abosomi aso kotokofo obeba why kotokofo obeba tu kotokofo beba foin kotokofo anyama asem wasi no okobo krachi yamane wo se ne ye nkoma ame nurse bi wo ne enkoyimu ma ame nurse ni kotu ne fo enti menye mawo ene wo se ne ma me nkomi krom nurse ni bi nso wo ho wako hu nurse ni se meye send 3 million bra fofre santan krachi nanse ne na chesa akoda da nyini na ohaw atete enia benedia ewura no efa mu no enya asem ketoa se ye kasai asem no ba ya nim ye frɛ awuche ema ne ba ha monya momfa ntoso enti awuche ba ha no ene ye wote ba bi akofitwuma sitie krache wo fam de atesai da no aye ka asem no owura ne frɛ besi jataba so sa me so pesa me kasa bi moma me nkyere me humu say ya mo ankyere wo nso humu a we not fair to you ya anya fair amfa amawo
enti ene yete saa de a waba ikire wo nso mu ose menkasa won kasa sai na nya wa na wo ka sai yama nkasa wo fon so no wabeduru hanomo a kasa wo se won kasa dai wose menkasa na ne papa bam ne papa be ye besre nom ne de keke ka ho atiefo ni nyina muti bi mo amantie saa da no ntina me ka ni se ye de kire mu no enti ekosia ma akra kye ne sa akora ne kora no sabe ohunu ne se nya ne ba nti obeye DNA ye na papa ne nso ba kire se DNA kura ho nhia na wo hwe akwada yi na wo hwe krakye na eye ni photocopy pepepe enti nya de se DNA ho hia enti ye ne ye nka na ye nyan hyehyeye na ne ye se dabi ye te ase anwete ti yesre ye tiefu ani die ka se krakye no ese se wo ye DNA no enti wonkɔ bua won ho na nyankopɔn ya adoma Thomas che no wonie awucha no wonie mo amanhu no wonie kɔboa wo ho bra na nyankopɔn ya adomo a yenkonko ye DNA no wo mo kɔya wo mo akohia ge no kode ge na te ase se ode ye me anam de bai but monka ho ne nyina ye mra ho na ye meyi asem no mfiri Asem Beba Dabi ahemfie boy na chi no ge no nso na da ho no nti wedi mo hu wo mo twin why ya simple boy na chi TV ne so no ge no na da ho no ti mo amu Facebook ni YouTube ne so no boy ni nie ge no na da da chi ewu TV ne so no mo hwe so amu be hu bra na yenko yasam no ge ya betina ha wo mo beba bedru ho ne afra wuche no sabe ensem eni mrentwiasam apompredesem wa pega ne mati en wo kansamfo wo fon so kire ye se wo man ne machina ene yesi woke emra wo man ne mu enti de sese ye no ye beye good abrewa ba kofi twumasi ana ya aka yakua donko kakra me bodin no a ya aka enye no abrewa ba kofi twumasi enye no piaw they say wo no fire ma me no kransie yi obekai Ghana freedom debia very good edi anamo na mutui say dia na akosie na me da se said wabi asem nani akire tiefo no abrante awuchi eba Asem Beba Dabi court hanom ebe ye ni amo ho sem ewo empani nanim ha nti na bebi a etwa akosie ane se ye bekọ na akotutuo no nti ya tutuo no na etuo ni to ye no Ewuche eba bepimu Central Police Station Dovsu Division memfa sa akwanya isu na ye mo na naboaje Mr. Oben Frenchman ana woman ba ko ho mi refinidi adwumaso a omo ye de boa Asem Beba Dabi badwai enti ye kohia oso ewo honomo enanu fiada etwa mu no na asem ni titire no gina DNA no eye se de be ye be hu se krache Ewuche no ne ba ene akwada na mpa eho na Ewuche ne papa ene a chawpa o be pa bia ofi hanom no a sa akwada ne de omodia nti DNA ho ka ne de ombe stress campaign fo ntwen sensen na yenyi DNA ni frim na omobe hwa akwada no na bibia to din ena mpanyifo ka se sadia omate na emom krachi na woso odiska biba ansa na nanu hwada na obenya kwan akofi nya sadia omoloke no na nyankopon ya adoma adwada oma ofi so do mbeka ho ama atena se ya nhyehyɛ ya hodo aka no na omaba ene kotodwe gufom ensa dansa yam awucha buku todwe nya hye nketwa paache obia enti empanyimfo te na se wo saa kwan ne so na anu fiade etwa mu no ena omode asem no be hye enu ada etwa mu ye endu abena anom de asem be hye wo se onfa abusuan ne bi nka ho na yensa mehia so biem ewo Central Police Station honom enti enu ada ana yesan ko asem ne so na de ko firi mu ba ye ne se krachi no se de madi nkan de atodwa se de ne de wo ye firi mu waja tum so behwe ne ba enti ene na mpanyimfo ka ne se efiri 2021 wonyem gem ya wo hye nyinsan no ebesi brei eka hodo abaya na bonyina wo se sesema ne tua piao enti hanom ne de ye beye mathematics kakra okay aha enti 2021 no omofa ne se sa abre no bosumi bia na wo se o ma abaya no 300 cedis okay enti ye de no at time say 12 that's 12 months no aha enti ye multiply ne ho ne konya 312 ewo ho ena 2022 unya say 360
3,600. Yeah. 3,600. Oh, dear, leave the mass to the general listeners. Intimate patch 2020 say 2021. 2021. Me patch mutie no namo ya mass no so the good comment section ho mame 300 and a month times afi. Yeah, 12 months is equal to say we are now the 2021 ya che ho to aso in 2021 there no na aboa no 2022 eno no bosumi bia na wo so ma abayo no 400 cedis enti eno so the time say afi no okay 400 cedis times 12 and also year 2022 yeah 2023 and so na ejina 400 cedis one more okay inti anonso so no 400 times 12 dadana and na 2024 no ho na wuche wuye no 2024 mpanyimfo pejam besin se normal kwa na ekoso into 2024 ida bosumi bia na twa so ma akwada no 600 cedis okay na mum mpanyimfo nkontabu mu na no the yen fan times 12 omo ye ne se ye befa akosi abosome nson okay ma shada nkomu ho nom ti no omo nenim de nti a omo fa 7 months no ensi bosome no afeni nsi ye very good nti 7 months into 600 times 7 ewo 2024 ho no okay ana ekeka ni nyina bomu enti na akwa kotwa se krache awuche se waje atum so behwa akwada no na emu kanama ne tuade a ya keka bom enkontani ni sikani ni fabra na de aka kire no yenhwe na yenka eni krache ide kobo ha no de akobo ha nti se ne obo ade chame no ofre no obenya kakra na ofre obo se jataba ho obenya kakra na ofre jataba ene ne oye course na branch ifre ni mu ho ba ya ni se wanya be 5,000 na 10,000 bi de ba na fe ya hwede aka also kutani 7,500 50 million en kan de no 50 million tete de no de obenya no ye so mu enye yinti ke kan ho ne pe bi kan ho krache ne ye kɔ ma metumi akasa ne credit kura science kan bi a me ka ho nti na wo se mpanyimfo som nti omoje 1,500 no ho no mo de ma ba ya no ɛna o ma hye no se bosumi bia no 20th ɛwɔ so oba no diskani bi ba 20th bia o so diskani bi ba na ni nyina mu no da bia ye beda asɔre anopa no ɛwɔ se sika akwada ne de be ko school ɛno de wone oba ne ntem o send sales kan so de kɔma oba no na o de hwɛ ni school ho so ensenkaye nti akotutuo no na de free mu ba ye krache awuche no ɛne ababa wa Jennifer o de na Asem Beba Dabi no sei ana yatu ho ana mo akusie okay mo ene adwumasono a onso wakobo na ansa na wo bekɔ no atiefo mass na famani so wa ho afa wo mani so nti wo mantumi anye mathematics na fo wo mani so 2021 eye 300 times 12 eno be ye 3,600 2022 400 times 12 which is the 1 year ebeye 4,800 2023 eno nso ye 400 times 12 enti no nso beye 4,800 ena 2024 enso ye 600 eno no yebusi abosome nso times 7 eno nso ye 4,200 42 million enti in all sika awuche nyim abaya no besi se akwada na nyini eduru sam pempensuyi no wahye suku ase otua ede ama no eye 17,400 Ghana cedis minus 1,500 monte 1,500 nim free mame 17,400 Ghana cedis na monte 1,500 no emfem free mu emame 15,900 Ghana cedis ana akaida ho awuchi eka no mpachoina na enti ye fre bibi dimina okọ aseni animu a George kura tumi ka se sene wo ye wo hu kire se wonu ho wo hwe awuche ne dimina ewo ho a ne te sei
na me da se na ansa na me ya no ma me fa kwanya wi so na me nto atifofo kakra bi se asemba ya nimu Asem Beba Dabi court ha na ye ton sa frewa nanka anidie no obu asebia no anka omodi amabadwai no ma ba me atena se na ya jojo na apepomasibre na asundwe mapa aba wasemu a wubusami entina ema me kasa asemu se nka krache awuche nya abotre ya wobetena konwa metisu yi e de anidie ma badwai a enka sika ye bodin enka ama ohwa awucha nyame anum nukure ne waye mobo pa enso na akachi enu ntina ema me kasa asemu se asamba ya num ha ye fra momfa anidie ema yen na mmra ne nyina yen tena se na yen toto na yen jojo na yen pepomasi brema asundwe mra na anya sa ne akotutuo na Asem Beba no eson na Asem Beba Dabi no eno no moni kasa se wo hwa abaya no kura da no oba ha no na no asem ne se onu de hia no ye se de atwam ne de ntwam na emom de aka animu no e na akra kire nye na nye sa pepepe enti awuche baabi akoduro no oba wo bibi pese obisa and are we okay and 1 minute pe on this case me pam chow case ba konso akomansia himfie ya yakodin kunim e wo mansia himfie de nyankopon ya adomo a cabbage asem no maame cabbage abena cabbage asem no akomansia himfie enti nyankopon ya adomo a wo kwa akodani dua no kwasiada wo kodani dua no kwasiada wi a edwoada ye beye sa update ne nso ama abena cabbage na asem no eno nso mate de akwa akosie wono a ne kosaman ye ono a de ye koi manhia himfie kosaman abena cabbage asem no ode amunya abotre edwoada update no ebeba kama obo 1 minute pe na me nko na asem ne so akra me da se update ndi to so sa enche bia enche wie wura bi so ba ha ho so Asem Beba ayi sade we ma men so ensign kan fankyere tiefo dwumadi a yedi ni se ya ye bo adom no yankopon yi abofo emo nso hwe dwumadi ente ses abo no kra na meka no especially se wu sisi obi afọ obi ade na ye ka na wo ye wadwe se wunti a abofo no omo de ma aniadinfo ni som enti kosi se anu ye beba na ye benya asomdwe dia ma nipa kro no omo nyam da enti we dia wo ka nche wi asemi until se ye beba betre fidie yi so na yaka amatiefo ene abofo ne kura hulu se dia kosie ni wo mu nyam da omo anyem so dia ni Asem Beba etu dia just 1 minute pe e wo na me friend na yo akra ya da posifo no asese wo mo boa yen amadwumadie na akoso ofrise bibia ye de Asem Beba ho no wo mu som na wo mo edifise ye ne wo mu nyina na edu se meka se aposifo wo mo boa adwuma pa ne de wo mo pe Asem o bibise ye boa wo mo papa bibise we ye ba yen ye ka na o se da bia ne aso ne sa ne de ne ko na mo mo so adwuma no ayemre na o mo boa yen enti posi ni bia obedidi atam se ni se bia reje se wanya papa bibise onim se ne de ba ye beka te ye mo wo mo abaso futuo na mede ma wo na wotie ye nyina se asemba na se yeto yensa efrawo na se ubo uba wo se onya abotre na de ye ka no wotie yen emmeyi ye memasem we ya wuchei wa yete se achechedi a wo peni jadodo ne aso agu nechi no visa awura ne ba ha no wanga se wo be charge ne kura o wo se won de atwam ne ntwam efiri sa abre ko ne de akwara ne nyini ndi won hwe ne ba kra awura ne kofie ho ma ne godidi na tem didi efra o maame ne o papa nyina Asem bedu yanim ha ye frɛ no oyese obekasa obeba o papa ba be pa achew na enso so wono amu no ama ne ho kwan se yenye eno na ma ye tabiri koduru ya sesi a patapa pieto ye de mra akowro e de ama no ena sa abre yi na kaka bensam a oyeye no wode ka ena ehohoro na niso no aha me menyi ni se enka ebi kura anu a enka 5000 kura enka bedu ke bi onfa akwara ne go to school efiri sa abre da bia ode beye sesi a hwe kai da ho a otua ochina no ode besu enyansa oduru pani animu a obetu che e de ama no ndi so ho na sa Asem Beba na se ye fra wa enka se menko ho de so mdo ma no kan na o ma wie
said one him say a can we if it's a da oba ha no so nkasa e no papa be so asenum e ne se yensu entiase e je so koye DNA enti DNA no ade be tia ma na koye ono ase da e so beba no e na afa die o so wona makra die pe bia yenye die yensu ye pe no e ne se ye de be komram na mra so aye enti ye ko yensu so nyame adom e mra no aba na boka kese pa se wotua ma awura no etuo na to abo no efiri de wan ya wanyem no se ya kim ho ne kwahye ase de si awura na ka wabo na kwada no nyina no owura no etua ma no na wode akoto ba bi a eda enso oba ye na nka oye edin a enka ama ne sei enti wasempa ha na se ye ka no wahwenie na ye nka enyem sanko kwotena o ka se ba bi a mpa bi a mofa nko no na nka wawie wonim say yen so nke yen ka ho hwi bio ade ya frɛ no wan waba wabedi anyambrasem okɔ yesi ye de kɔ ye koye DNA ade chi ye onu ne papo obi ama entina ye ne sɛ saa bredi wawie onsi he bio de opɛ no na wo ye no ye pa ye mfa no kɔtum adan kra waka no wa ha o se ye pa ye nkyere kɔtum na no okɔ ye no opa kye wa ye dai okobukoto dwa ye dai adan wote mic na ni ma o so won kasa se ye pa yang chin kwatum anya loko no yang fani kwatum afi uko ya uko pacho o pacho wa yede okay o pacho wa yede nti asemba ye ne ye peje ye ti ene ye ne ye tu afutu bone no ya ye nyai na ye ntumirika na ye mra na ye babeduru wi na ye siesia eye awura yi die se dia to aso yi e ka buruburo aha nka kasa aka nka ma kanu anse aduane na awura ne ba se nke nkwadane o ke kwadane wi anke no ano no enso so e ho no se ne etie bia no kakra de be hohoro nani so kakra be fo wani amna hu ne ya arofo ba memfrɛ ene case ye dikan case number 1A awura babi eni ni kunu ya womwajai awade case number 1A Askoremampon case abaya akwaba ija oho te say yankupado ya bie wano udini de say Vida Boaten Vada ufri hene ba ha Askoremampon oya adwuma bachai eto aduane bachai emo ana fufu ana banku fufu musu abetie die modu ewe mazi mazi fo mo de hye ba ko na aba ha no o de hye ba ko na aba ha hwa na ade na aba ha me bacho mekunu asemasi hyase na kyerɛkyerɛ asɛm ni mu na mentie die enti na do wa ma do kuna ba me bacho ye ma edin ba number 1 hyasɛm na se kyerɛkyerɛ wasɛm mu babusa wo kwan so enti kyerɛ mu me bacho menin netie ba menin na wo nkwalafo na menin na wo na okasa onye ho ade a wode ene echina enti afimu eni ene ntokwasi menin ntem de ntokwasi menin ntem no ekopie mi wofa enim ye fe na kwamu hene ena me wofa nka kye ne se ese nkwala nan na de apie free mu enti no wontumi enka se chinchina wogu awale no enti wo meye me ho ade ansa na yedi bronya one wo mamu nan ni wie ye no afimu eni me ba chaw eyesa no okaye no wasi yo wofa mate me ba me ka se sinu medical to ni mo 2021 na me start to ni megu me to me mo mo okaso obeye ho ade ye no iti me to me mo ne ma anwa nyina agu ho no 2021 mo ne anwa ne de be ye ho ade se me fa ne se ema fm me yese me fa aduane ne ka okay na ono so afa de aka no ho ka de me so ma ho ba betimi no okay ha iti me to sa ne ma nyina agugu ho no mo ena ntokwa ne baaye ntimi wo fa be ka che no se wo de wate nti wo ba be ya ansa ne edi bronya no ti woni me wo fa nya na mo fa so be gine snap 4 no yo hene nti no snap no so wo papa ni bi ena wo siu waka wate afi ya baaye wo de na echa ne ma nsu gu ne ma yi se ma na danfo ba ko ka se kwadwo se saa de ya ne obi sika bi wo me ho enti ma me fa ma ne fa ye de efiri honom na ye efiri honom wi a kakra obenya no na de ma makoto ho okanye nsa ono de onka se opo bi sika e de aye ne yere ho ade nti no wo de eniema no yisu
e beto foforo odi ene echina akra ntokwa e ma me ne te no ye ba pani we 20 years wone ne ya aka akwa ne ye ne mo nsem bi kire no o mi sa ade na akwa ne ye no anye ne ye ye pana cho bia be 5 years ni wone akwa ne ya aka omo nkasa papa no ne ne ba ne nkasa ya aka omo nkasa okay school akwa no kwagina wo jaye ye no TV ode ne ho abo boys no ti na danfo ba ko no wese da bia akwa de we akwa ezi ne nam wo abontin de wo se me fa akwala no na me ne ye adwuma bla ne ye friend bla kofi e na ofa akwa no ne ye adwuma ene janka kakra so akwa yi mu mami mu mani sika to aduane di ne so wow ye wo ba no fi akwa ne akwa ne yaka even kwa me ye aduane kora na akwa ne ba fie no obedi bi ohu se gidi obedi aduane ni bia na ne buafu enso ofriji mu kora na obeyi bia no asemi ma wunyi enso ne no na akwa no okọ no aba wona ho no ne megu abonte na ye ne megu da mo ne na wofo ne deda timi ye na papa se da bi asem we die de we asem ni si ekoso no waso omo ye de omo ka asem na bibia firi honom na eja ne eba de omo timi nya akasa enkosi awieye na eja so de obeka akira akwala ne ebedi akwala na chi di sa de ameba na ye de mabeka akwala na asem oni papa no ntimi papa eba kwesi ada oni na danfo bi na ba ye na osikwadwo enkwala na asem wenti na me ye de me ba ye enti no mesre wa de akwana ye obia jama ne nka na eni akwala ne de entina mika se enkwala no so yare na se me de wo mo hospital ka bia mebo bia ya me meka 1000 kwala won fa ma me enfinfin de ye o de otoso mienu yi ono e se okọ school okwala ne yare kwada anwanga janhye meka 12 million me kunya ntime musa me sa adwoa wo bo kase ne se obi bosia na akwaje ana asese wantimi anya bi da me na mete hospital wana me yi akwande ne ba fie ndi ba na ni sister ka che me sa adwoa wo bo kan teji 2 million na efeto kasubi sister ya ma me 2 million odwa mi sa me ho hwe ade na me na wote sese enkura no ni do man kura no akwane kwa beji ade wo ho no mo kwa na edin sa akwane ba beji ade de wo ho ba wani ma wo so te ate akwala na me am ka jira ne ma na wo ye ne mani nye ho akwala de wo so nya do bi ye de ma akwala na de bi akwa na ba won nchen ho se me kwa me papa akwaji ade ti ma pamba na me se bi de entina asam no so na ye nka na bibia de ento yie ye de nsam ni bibi bo papa ayi be me ka che nsai me de emponchi mienu ntimi ntina da ba akoma ni nye yi o ka kire o ka kire me papa se emponchi mienu ntimi ntina da ba akoma ni nye yi hwan ni aponche ba ko ne hwan ni o ya aponche ba ko tu ya aponche ba e no no so ya aponche be ma entina makuma ti ase ni o se akwadwo yanka sasa so ni pani mo tena se na se ye kan se ni kwan se wo masa ase mo de pie wa no e de kan na ka se wo no mo anim ye wo papa no mo anim me papa so ne wo ho ne bae enna makuma ni kunu so adanse ti makuma kunu ni betena mu bi se omra no meji satana ni yiri ni ho na me so omra no metena mu bi ti sister ya betena ase ni kunu ni betena ase ni bi no se gwadwe da bi en kasasa so ni pani mu kasa na ka chen se mponchi mienu ntimi ntina da ba akwa na wo pa kire se enti ya me papa ye pa na ejo mo kekan wi ejo de ni se yi ato yi na papa no ene ho no koye edane na ye ejo kwasi ada enti ne jo ada wo ko adwuma eno anse pa wan kra mi yo no ko me de minim ti me ba na me na wa pa wan kra ni se wani ho no na se no wa ma musika wo se da bi na jamia me man kra ni sika mo di ko school ni ade me afede dwa nwure wa ama Saturday no obaye nso obaye wankasa me hu oni scan to anya hwe obaye owie ya na pa no osako owie ya no okọ na msi na ti ameti da mi pa meti anu me yede mi aba wankasa me hu ukoyi odwuma so na uji sika wo ba wo mami bi na wo di usi wa to aduane no wa be no na wadi na me nso me ne nkura na to aduane nkura na me be ma na to na aduane ba to na aduane ba na wa be no timi ko di ba edwa na wadi abegu no anu anu wadi edan ye dem light kula na ebo so ne sa edum no bob na hye no onto na me yankasa makwa akoto wonkasa me won ye di fie honom ti me hwe de kaka kwa ne eni enti na me say ablante nya pe no opeme se pe no opeme pa enkane ma o ye nkani kwasa obema kwade se won na ori nya asema nkwala ne de omo ye de omo nka ho ni nyina echi na o mankwala ni sika o mi yankasa na me mankwala ni sika na me ti amete awale no mete won ye de ebi ate na mete won no me ho afono enti na wasem ye de me kọ na me ye me chinchin ya se me kopeda ntimi kopɛ obosia me kopɛ obosia eto aso be 3 weeks no nkasa me hu o man kura no sika ni nyina ye me ya na me kopɛ obosia kopɛ aban obosia se me kopɛdan ye okuro furo me tese mani nka skora mampon kura se metena o ntimi kopɛdan okuro furo etimi okuro furo ma me kopɛdan no na gane ye no se mi madam fo bi wo edan wa ase no on de
osini dade on farm agent nti wo ankasa ye de bla na da na yakwasi ada na mekọ na bla ne sen no kura dan de bi wo ho na mi wo fa ne hwe sa da na mo fa no tipachi enti sa de ya so pedan ne de nyame ya adom adwuada fesika ye de ebla ne be de beje dan no na msuo mate enti juada no me kase na makwa je bo 36 million na makwa je sika ne de atome ho ti me kọ no na me isa juada na no papa na me kọ adwuma na msi ho no ti msi ho no ono so hye me se no wo fa ne bobo 9 na wo fa na ba enti 9 o'clock me dru wo na wo fa na ba na wo fa ne ye no sia he no kra da ne da ho na obi na net ni nipa no etiche ni ya transfer no kọ baabi enti ne niam so gwa dan so de wo tu na ne niam wo mu so wonyi ya wontimi fa won sanka na even kwa so no ne balance ni wo mu na de eso edi sa wo di sika ne ma na wo de nipa kwa ne balance na de ama na wanya kwa de woni ma abadan nim na mi sunto ka eja se me de ekoso wo da mu onu nyina me ne njinti me wo se me dem di sika ne ma wo mu na wo de nipa kwa ne balance ma na o mu yi wo mu ne ma na de ne ma ne ekogu edan nim afi de ne ma ekogu edan mu a ayi me ko ba ya ebe 2 weeks na mentishe na mse dabi wo se me de me kọ na me kọ hwe adegudie nti abla no wo hye me se da se me mla na da se na makwa na me san ye dan ka dan no kai se ne yem so no me ni da wa na adwo no ene wo ye na adwen san wo ne me beda na me ka che ne se me tu me nya jimi o se wotimi kwa ye adwuma ma enyi sika nwu botom e ma ni nura na adwo man ka che se wo ne bede di sa kwan we die obebie no ye de obepene ti me ye de me ma kwan me ma kwan ma yamu ye de one me na e kan bia amaka na me de adechin still na nti na me de me se me ku mani ba ko hwa ba ko sa hwa nti me hu de me ye me ho kula e na me ye na me se o me so de nya we sa ko bla no obi afo de da me ko bla no bla ni ya chi na tumi ha de ye wodi nipa makomako esika nipa makomako be 24 sa singing room no 24 na me se wo kwadwo nti na ma sa niam we se nyina ba yo se ya de se me na wo te fe so anka me kwa kwogina ba bia kwa kwaje posia me eda na me enyo me susu abosia na me kwaji yo ne se me na me ku echia se sika na shim asam ne wo court wo tafo court me ka se sisi e wo kro from he ya e manti bia me kwatafo court nipa ne wo kro from ha wo kro from ya man ne base ya di nko odi asam no kula no e de wonu kula wawu a media kwanya ba media afede me aka sana ma ye ha okay na me de na me wiase nti oye se woni me da me se me ma kwan no no se sa wo se woni me na de anya ju ni me nyina fi da me ase be ma no enti no na me se me nyi wasia wo be yi nti me se sa de me de me pia kwa abonten sa tam na abo be 11 na jo 11 na me se me pia kwa abonten nti me onu so minim de o sitie enti ki ni me se me tu ki no nti se me bedura no pakora na se mi bebie po na yi ne makodwale a na se watuma wo mie di se kini bi wo me hwade ya me ba metini abie me ye se na wo pie na jo 11 akwa abonten o ko he se ni start asoro mampon ha enti wo ko dade sister ko dade sister no ya no se oye no ye fast no 2 key no no se yi ni me nyina free da me ase na me se sa no opeso o hye so e na also o manage na me se me manage e fizan ponchi bi enu ntimi ntan dan ba akoma ni nye sa de ne de ya nyame na dabra no a hye nika da bi na hye ma de mo sa de ne de wo boa ma wo ba pa woni ni nya asem a sa tam ni mu e no obeye sazi pa de abegire wo ho bo sa tam no wo hye nika meboa manchenika wo hye ni o man ketenkete ko fa na ani so meboa dabi ohun me hia na ntuma nkwan so na fira wo meboa ohun sa na ye o mu yo he wo hye hwe to de bi nso a no a hye na tie mu ye light no a bo powder tetedie ni bi ti uhunu ani kachirim enti wo ba ho na ase dabi me mfa ma wo na me se dabi eno o se yemi ejuni o ma ponchi mienu ntimi ntan da ba ko manyi wo so nso kwayi adwuma no adi usika ebi se mi nso me hu se bi pen se me ja me ho ma sisi na se me ne wo da nyi nsa ba obetima aka che se enye wa ebi se ye ba na wo ko school si am no ka se na ebi si pen wo me ne me papa ntem o ka che me se me ne me papa na nyem me nyem o ka che se me ne papa na nyem ntimi ko papa ko gisika asema ka che ntimi ya nam se dabi ntimi dwunu nam se dabi se man hwe ne me bi ya kwa wo be se egu manim ase enti sada me so me makwan sam ne beda wan friend sam sister ya ko je se me nyim ne me hwe tam na sa abo to no se yi woni ama se se me se yende nam chire me je sister ya no da bi asem de me ntimi ntana so enti wo se me de me fi na me ba ho anajo bre no
this time medo na about 12:30 no ye no say kwadwe na dey na dwebire na say nipa no kula na waye bibi kula na ma de enche na de nwo obi am ade maka ade ntina yesa ti me che mi sa no sister ya ne se ai wo so da na o mani sika no ye de ayase kom na play so da na wa koyi odwuna ju sika agu botom ye de ayase pan ene hyen aben sa no ka kire ni nua no ka kire ni nua no ka kire ni nua ne se ni nua na empie mfi the wodi gate bobo ni nua na no so ene sister ya de mami yini ama nti bi yini ama ni begu fie won finfin anajo no bi yini ama ni nya begu fie won finfin bi yini ama ni we ya na o lock na pro na pam bob na esi mi so abonten no otu bob ni de kwato dem na me da sunu ma de eche down tuntum ma de eche nti ade che me e wa abonten fie won ni finfin ho no mo no na o ma ne we na nkola no de na abaya ne wo na okọ ni sister ya no okọ nti ko ebi wo ma nti na ka wo ne be ma ne pe na kam ni mi enu nkwa na ede na wo dem ana na same no so no me ma mo bale kese nti na on weekend na ebi wo ho no ma ya wo ba nti me yi ne ma nyina bego no otu bob no ana wo de bob no ekoto de mu na mi wan so bob na me to yo de light same na me yiska ko to credit begu so ni nyina so ko ye adwuma yiska gu ni botomu enna ma me ya na me ko pay dan no nti ne ma ni gu fie 3 days na me dware ko adwuma ifie wa na me dware yi atade ho ese mu wa dwaye ho edwaye na me ko edwa no pa no otu no de ki ko na ne ma ni gu abonten de ade kata so 3 days na ne manda se de gu wono ti dan fe adwuma ba na gideon pani ni se ma na ade a me papa ye pa na me se ade ena o se hwe me ko wo se me ko yi matade mbaka jense mi finfin na me si da na se efiditi nyame ne makwa de emu da egu abonten egu cupboard yusu tin ba be yi bi ha hye okacha akwala ne se akwa ne ha dan wo fie hanom na wa ba fie hanom to wo bo akwala na so mamoja fie akwa ne hwini mbai ti mo na akwa ne baka che na me sister ya so hu nti sa sister ya mame ko ne ko yi me ne menya megu jale ya na nya ble na adi mewu anka se me ne ka bi aka me ne me ne nyina de ekọ enti me ntam makwadwe de emeku nkwala no ane koye ampani bese ne nya ntokwa keto akwa na esi wo papa yatam aba so de bobo ne ba ne kun achi na ne benya so kwata blog so so de bobo papa ni tirim ene no me ko fa pata akwa ta de obi atiska to ama akwala no me ku etimi fa ta de ne twitwi enetie na mbe na akwa ma ho di waye mata ade di sa de me pila papa no ti dana na jo no eye din papa ofie honom na jamtwetwe akwala na ne na ofo ne omo ene ne kokodae ti ade echi anopa no anadwo bele na me twi ne mani nyina kogu ni sister fie ti ne mani gua na ni sister so wo hwa ade so obenya nuhu bi apepani mu bi aba so bi o me pacho obi ade wo ye ne wade wanye ne bi asem ne sie ene mani gu honom sa be 2 weeks or 3 weeks na ne manda so gu honom ufiri fie ba be di sister na tam ni sister ne nyina no mfi na wale mu ade wo de be ni sister wo asko ma bodwem kura wonpe no wo se me na me de wasam de me ka wasam aye de wo ba no pe no wo pe na ne ma ne be gu ha no no yo bi anka be kodwa atoa abe pa acha be fa wa de ede ko ye fu obi ade ye ni yo ye fu obi ade de ense no ne ja o mo kasa so ano mo koye ena ja me ma me ko chin ya no ko pe bo se bi 36 million na bi ma mi o na me di ko chin ya na ko nya dan bi wa se bi na me twi me ne ma ni nyina di ko gu dan ni eti me ko so na ka abaya no ketwa de niema na aka dem wono ti same ne de ofri bale kese ba papa ne dem wono wada ti dan nam se same se okọ papa wono ma eniema na wo hono mfempo ma niema no udwa bedware benya bi nhye no eti se okọ wono ma ye yi bibla na me fanhye ne ne pabo anyina wose me papa ma me nyi nam se o ma onyi sese se medware akọ na menya bibi anfanhye o ma onyi sese ko no be mo wayi wose ma o ma me nyi nam se dasa atiti me de bi ne ye ko we de nam se de bi mi ya me ko fie hono ma de makofa niema no eti me ko na me hye na danfo akọ na me se odi bampacho yenko jame na mi nkoyi frempo mata ade wo efie na na mitim no was na obaadwo pa mi koyi dan ya na tim de si de na me de mi ko jawo na ko ne kokoyi na so ma mi nyi no was akọ na mi nyi na de koyi ye ko no hye de ne obo agu no pie na blane no was obaadwo so obeyi akora ne was me ma ni yi ne ma no was o ma nyi sese bo no wura dem no to prinum ni ejina ojonti wa me fela dan for akom e fe no master kwasi bag for na ebinam se master kwasi mi ko yi frem pom atade na kodwo so ma mi nyi ne ma no was o ma nyi ne ma ne se oba adwa atwem na me ba na me suo mate na me gina wono na bla ne na dan for ba ko bae to oba no obinam so na me so hye dem wa lock no hye ho eno mu bie pon to bo mu na obie no na was na na oba adwa so be ya akona ata na ma nyi ne yi ma ne fa kwasi ma nyi no was o ma nyi sese was me se me ma nyi
na se ade ntina mani ni wasian wono pa wontu ni nansia no meyi nti master question no so ba de tu be fa ne metimi tu bi na sem dis no ono so blantain bi tutu ya wodi konu abe ide mu en se watam blantain na danfo ba ko ne je no kwadwo no se kwadwo de ade na wo ye ne sa no je se kan no do je se kan na me pia bo ntam de ko ma me bi se ma me ne de enye se kan no ene je kabla no mo juju na ko ma se be ya wode ne ma ne de be ma me na me de akọ chinchina da di bla ne no wo yire no to fom bla ne yire no to fom ena me wura dem ho se yi ade a wo se ya wo de a wo be fa ne yi akwa na ta na me fa akwa na ta ade woni bla ne tokwa bla ne singeti bla na nyina so ne be gun toko enso ye na adwe se woni bla na danfo mu ti sese yo woni ne ka na nsemu nyina we hu ka na se we so hu aka a mu ti sei ena ja me de ne ma no koye ti ne ma no koye se na ni di akire a okopese kan ne se ebi e de se kan ne ko a ye de ko ba bia bi o mbe chi na se bibi ti sa ti wa na me fe ma pa me se ja ya asem sense ni na papa sa dia akokoye case watwese kan dia akokoye case na yensanfo na wodie no memeti won mempeme ho asem na me ko asoma police station na me koye case na se kan sam di kan dia komo obi to me ko na me se mfango zongo police station ti me ne papa twa akoma ye kofo ka na omo sa fa ye se yemla na ba ko bi wo ne mechi mu nkira wo so omo kan se be ye a ti ye ko ye no obisa na mcheche mu nyina che no se sa dia we die enkwala na ya wale semuti no unja bibia manenkana enkola ne se obamo musika won hwe mo ne ade na eja ye hu de case ne de siko ye free one no 7 months ne kola buru wan siko mo bi do mia na che se wo watu akotena fie na o maame na o papa anyama oni eno ono nso te askore eju tu ye di sei nie me tu ye kola na be 7 months nie enti se awade na gu ana eda so se ni pa de agu obi ati ne ba bi nko obi ati ne ba bi nko enti agu so onye wo ho ade e mpena twe ena mo wo nan wo enti se ye ya ye ka se awade na gu di ade enti na wa ha me pa chonkola ni hwemu enti na ma me bae enkola no de ma me ta de ne bae kula ne se ye ba na wo di pani na chi no obi EJHS o wie ye no na resource bae na me ye na o se ma me resource na bo am de nkam ko ka che na nkam ye se da bi jai se me am se da bi e wo se ma na ye de ko na chi na bi no obeje ba bi akoka san akora no kula school ba ye kula me de me ntimi am bona na sa akora ntimi am bona ma ne anwo kire so de bi wo no anwo kire de be ba so bi wo ko bisa na sem akora no koy oka cha akora ne se ni school aba wonye ne de akora so ogina wadi wasia oka se mboto me ye bangi ana ana akwa ne da ne no ba nti akwa ne na dwe se school no won kona me se da bi same mi school ye mi manyu obi mama ama na afama nko bi o na wonua panini so no so hwede sisi ye won so school no da wan ko bi nti se wode onuma de ekora de wode ne nem kakra kama nti me de mekwa kopia kosia na me de mama nwa ye da ko school no se ma da bi ebi ebedu mle bi no na bia na woni sika na me flow school ma na bia na wo tete ni ade ti be ya ma ode ejai na me se da bi same nyame ne hwe ni pantu de memo ye de akọ now say na me say awali ja ye de wunya tu si de kwatimi di mane kan say ye ni da ho ni abun wan so ye adwumo hwan na e ka sa wonu kwadwo ne na e ka sa ode nam he ode nam abonten sesen awali ja ye de wunya tu si de kwatimi di mabika wutimi di mabika o nhwe wo ma o wudidi no wadwani di wo ye adwuma ada me de ne ba o ka che me say wanye adwuma ensumi wane no wakokwa aso abo edi adwuma no wo ye bag adwuma enti se die na wo pese ye moa wo me pa chi dem pese mbo nse nkola ni hwemu ne ade ehia no so le nkola ni de omo fo mu chopo ni ye de ma wo mu de nkola ni die bia se ya de odi panyini na chi no o de ne ko secondary school me ko pe abosia na me de akola no koye o ko pe sei me ko pe ayi 3000 na me de edoto akola no ho ne ma e ma ne koye enti se sa abosia na o ko pe ye no onfo ade ya ma ade ma me na nkola no so no de bi o mu ko school 55 cedis no mu di ko school and so na said yes wo hwe nkola no if you say even no kwase me ni wagya nkola na say bia say obi begimi aso me mu a enko na wo mu o enipa no timi fa ha onye de nkoto no so wono wo bo mo de to aduane adi a o sade obi man so be kan wa bla nwu yes wo wudi ne no nko sa wo ti ase pa wo na du nsadu pa de me nja ne ma ne fa ne hu ni sa ye friend is say wo kwadwo mensa o se wo ye de adwuma opam school bag ewe askore mampo ote hen ote ahimfie dada ne nchen wa askore mampo ahimfie dada ne nchen wa awade no ohwe a ebeye ye bio
pacho de bi enye ye bi aha sisi na ba ye nim enti se ye bamu bia ohwa ebeye ye bio de bi awofo no efa so gina awofo no so omu awofo no omu obi ono na opeso odidi wo matem omu so na de be awiase o omu awofo omu me maame kwa ne me maame kwa ya kai si de na wa ye na ne nyonko boa no ama na be ye wo ho ade bi enti no ka se onye won de ni sika won no de nko pe ni sika se wo de be ni nwa de won de obi sika de won pe nyema ni gua ma nyema ne be se mia na me se wi su nyema kaka se mi su nyema no na mi su nyema no de obetobi afi ne ntokwa ye kodo to ye nyema nyina bag ye de ye nyema begum nyina eden na dwobra na ogina me so se minyi me nyema no o ma me yi bag ni mu nyema nyina se me fa ne bag ma no oje bag no fi mi sem se bag ni sika no de toye de kwa ye ho ade oje bag ni nyina se ni sika no de toye ntimi fa ne bag ma no na de na do ni o man ka se gum se enema na me kwato toye na se de be ye we no aha ken papa ntuma ne maame ntuma ye toye ni nyina nu mu na na egu na ye de ya tum ni ti ne matoto sa ne o ma ni nyina ya toto ni nyina entempa na wo yiyi papa ne ntuma ne maame ntuma ni de kwasie esi wasi ne bo se nya de so beti ni matena wonu biom na se be makwasa opoye na se ntokwa esi na se oba ne ne megu abonte de na wo se wo ye asemu ya me kan adu na sofofo nyina anim o asofofo na kan maka sofo na ka fe sofo no kwaso wabele sofo no so wabele ko di life sofo no so wabele enti maame ntoma papa ntoma ena bag ne de nyina wafa na de eni lazy ye toye ni nyina nti me dia me ne ma me toye na me ebedi mi am kasem di misika toye fa me dia me wisu no ena eno na wo me ho no ono ni di odi ni sika toye de wasesa na de awade amaboa mo ho anka ye koye ho ade no mwache agu ti oye ntokwa ni sibi no fe no ka kem san okoye adwuma bi sika bi wa ha na me se de oye nye se aka echi se amafo sika na se maburo bosin na se di manimo se mi twa we ya mi twa we wo se mi sa twa we bosin na nkwade na wotwe bia wo se mi de bi ko mi so ma umma mi dweti obi utu ye no onfa adwato bia ama onfa adwato bia ama yo me no wote kura no mattress ye da so kura mattress na teti o enso so no ense me de me da de paso wetimi anya be 4,000 akoto mattress da so ense me no wote ni wo ko ye no me ko ye no akoto mattress da so akoto nanu nkra ketwa no kwasema da mpa bia da wo me da so pa se tie nie same no so ba no e don so be kana se same de me nya de penye nti wo ho ne de wa ankoto dabi bla me no ble ebi ni wonom kra na me nyu obi a me show se chinchina ebi ni wakopo obi de de ne fa bla sika o me ho a me fansie da me yi dia me no ka se me sika 5 million kwa de show to e de wantua me sika 5 million kwa show to wantua me ka kire wo se sa de ne me flow phone se sa akwan school aba na sa wo se botonya bank na me 5 million na wo no fa ma me na me kopa bi so o ka ni so nya de be ma me enu afi na me ka kire me sa ma me tususu bi na tusu me ye no nwan enti ate asem ka kire me no okay mate arafo kasa etumi ade nyina ye kasa etumi ade nyina ye saa sem wei meta ka no wo efidie yi so enemre mabunu yi emranti a mosi so mmaba wa mosi so kasa etumi ade nyina ye se uma obuo kasa ehon tie eba wa famu me pawo chew me dase edi wanim kan a ade nyina dibua wo ne wie wiye obi te ho sesei ye bema kapra kura wanyama ne yire o bra Dr. Mensa hada behwe oba ne sori a wodi jene ntosi mako nkaroto ne de keke ka ho wode nam bra ubedru dami ase no kwabrane te ho na o twa obi adia o yire ye adwuma boa wa udidi kwa pan o twada di ampani ampa na yire nso be kwa ba obeba be popo ama no obesori afri dami na se akwa akodi kasa obekrokro yi mame samanhia waboa mi o senka manhia wa wono nya hwio enso kohwe bra oba na ebre
ma anya ne ntamu a me kunu ne me ma ne nya bi ni oprene ho kohwe so am runabout as early as ahomachi 2 a.m. 2 hey sadia we say nam nyini na no anadwo me ko baabi na ma medru Kumase ntem me fa Kumase kakra ye roaming kakra wo town ni as early as 2 a.m. 2 a.m. na ma no ewo ekwan ho nam say wow you see sani etie wo sani etie no eye kasa se wonya kasa de ka kire nipa nya manko mema ka ho ka kire nipa o kuni ho kura de amawa enye ne ya eye kasa mumma ye kasa ho mre nyam me papa CD ka mankwa o wa atwuma afari heya afari on ne kan sa asem no o se sawo ma o kasa ho be nyam wa ekoyie ma wo nti ma wo kasa ehumre nyam se wase beba wanim na obeka se mponchi mienu ntumi ntena na je se bai kura wo mpe no woni wo yire te dan mu mattress ya moda so atete eno aso na wo wahye so a wo 4 wahye so a 4 mattress ya wo sa mattress ya na warigwe yi bai Oko person ka oko hyeso ni nyina ba ya ipne ma wo hye all the style say ye missionary say ye doggy say ye catty ye Henry ene de keka ka uriri fo ni nyina no ye mattress yi so a wo hwe ma oba free what dad ya tetete ne so a ya wo na ye wie wa nkoto bi o wo free hwa ne ye pan akoto mattress foforo ise sebe wo de kwa adwendwi mu a ka bibi de kyerɛw okay owura no mato nsa frɛ no na mato afrɛ no a ɛdeɛn ɛna waka sɛ wakasa sɛ wɔn kasa ayɛ mo bɛma mahu na matiefo nso ahunu deɛ ɔbɛhwɛ ɛnɛ Paul ɔsɛ wusu ansa ɔwɔ Frankfurt ɛwɔ Germany ɔsena na Yaw Asante ɛna wia yi yaba YouTube ne so ya yɛhwɛ wo Boete George ɛnso wɔ Kumase Nima Osina na Yaw Asante ya da se pa da ne da won nsem pa wo de maye no ye nije Ivy Asante wa ono nso wo New Wager eno ose Yaw ya wiai me nso me wa ha me hwe show no ene senior Kofia J ono nso aba ahoma ne so ose Krobea me mo ache anytime I hear your voice I put my ears down me de masoto ho because why say is speaking nyansa kasa ema yenso yesua de senior Yankopon ka ho why Nana Krobea me wa agogo so saminie menso me hwew ena me sansu tio Esther Safo akere osi Krobea no abegya form ho to say good morning and ye wo United States of America ye hwem ye daase Ellen enso wo Atlanta ena osi Krobea awiai Yankopon chirechira mo wate edwo wusu ansa ono de wo Canada eno ose Nana Krobea Ghana for mema kamia yese freedom na do so pa o hu Canada ha untumi nye se yo cha support we de 2-3 so no nyasam ketwa adofo ne ade hye mabedwafo beba mu aba be kire yen anamotuo no na mo ntwe memeba Apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na se kura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba buso bi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye magenua wa bi abusua pomodin ho hia me yie esne bibia Entimi manom pefie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so ye Hepa Plus wife na abua no. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapa. FDRG edweden krato ya. Mirror
Mira. Yes, my dear. And that dear. Kadia won't be a chame. Oh, na edibe pa na me sie wo. Wo di bebe sie me da. Oh me. Ademinim. Dia me dia sie wo an say. Makoto Dawood 360 capsules. Ya man no mo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 360 capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mo adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akoso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me minute 360 capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyama apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bebia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA aje adwadie nkratoyi yi atum. Dr. Time daso. Minya wudeni. We ye kikim. Abna na wo ya yaro fa here. Midimo for Herbal Clinic. Asani nyina. Midimo for Herbal Clinic. Dr. Tam daso. Me ko ho a wonum hwehwe me mu. Eye me diagnosis no. E be ya ka diagnosis. Eno bi. Ena ose me bra yare no bekokra enumpo ena hwim yare no etu afu me widie mu a me beko Central Market akoton me nioma yi o wa sibe ma stroke no so eko hwe eho sei wo bi ntan wheelchair mu emia mfa no nko emu san fa no yade mebiu apart from stroke yare a otimi sa ntem kra no awo so otelete se oba wo hia wo na Dr. Tam da so e behwe wo a charge no kwa wo nyi sika no age se nyinsan na bawie ansa na wagine sika enam so wagine hudie nti osan penis enlargement wo ye bema na wo bema so wudru horma wo ma wadro 5 days na hyase pagya mu ebe pagya ni mu a kosi se wankasa sansa wo pero na fe wagya dro no fa malaria hepatitis B na wasa diabetes hypertension prostate ani yare nkae no eye nkokokra Midimafo Herbal Clinic Dr. Time daso owo abuakwa agogo Copas last stop wo yare afre na ko 0244 774282 and 0245 616336 Midimafo Herbal Clinic. Udimafo no hwa. The pandemic has had a generally deleterious effect on the economy of African nations. This has devastated many African economies and sunk them deeper into unsustainable debt and economic downturn. Rafokasa akane mampani John Mahama ekanu nyina ene se COVID-19 na ebaye no amawiase nyina ya Ghana so eka ho aye den yi na ama omambia sikasem aye basa amemu aye den nanso campaign yi duru ye de wadana no wose MPP for na asay economy abato ho faso na wo pana moma yenyi okandinia odi nokre to abama NPP to abama number 1 to abama baumia. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhira nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu ni pochinyifo Thomas bi se o magimaduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos waye Future Life Smart Food bebo afeidie aye busuan chemfa Maltabella sogum wom enti irregularity sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya sichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba o mayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, Woben Sofoline alignment. Ena tema, Ubenya Biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that Chehuban.
mami ma hye me pao. Na me papa nso uso no ma odi wi. E no mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen. Ye de mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yensi yie pa. Ka me kire wo. Na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa so sa mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa. Abefu fidi e free India. Na yare ni hye hene. Ebe kire asa kire homodura. Yemfa nsa wo yare fast kra. Oh whether na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free sese yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Chale afia batu idie madua ye bebre pa o mi hu de meto ama nimpo I don't know who they are better man. Would you make the policy about Mama see the beba? I think so NDC bar. You be bien Juman kitten. My person a branch executive na di omo be gym. Say akuko na person share poultry farm ketu ebi ni ama akuko bono ni ton kuko na ma ni ama eduane a wo de beto eduane ama sika wo de beto eduane ama. Hey, na don't know mostly. Onua nyanto boasie. Enti wenti na papa ne se yento abama no. Aba papa no on se san ye kra. Dada noa mudie ma yentie policy bakwa Dr. Bawumia e wo ma ye mabunu no the person mabunu yenya ejuma aye jobs would be my major focus na me be training 1 million youth in digital skills enya no nko wo so obebie bank ama nwuma nkuma se ne be ye omo so betime bie omunwumam na ma fa ye mabunu no osan so se obema ya to ade enne na yetua ne kakra eno ne credit scoring system no sa oh enya no nko ma mensa just obako nka ho osan so say odi ade aye frɛ no buy Ghana first policy beba eno no opese Ghana fo nyuma no mu biebie no mutimi fa ye mabunu no wow sisi ade December 7th abatu no minim lia meto ama no Dr. Bawumia wa na meto ama anio bold solutions na Dr. Bawumia say odi ba ma mabunu no we ye mu nketu akra me kra masesa ma adwen o sisi ade enya ade a meto ama JDM pio the bold solutions man no onno na meto ama no mo minia wa ye ni nyina afi we die Dr. Bawumia vote no yemfa ncheche endie therefore die yemfa ncheche vote Dr. Bawumia number 1 on the ballot Anokwa sese de dialysis boy de pao every say grandpa enya kidney yade na watwe bia 1002 ko enti ehye bia ni ho yade beso woni a wo yade atete sei asene se o man mu ayedene abotre Debbie grandpa enti MPP abaye kire se wontimi nya bibia emfa saati bia we ho Omanya wonwene ayarefo ho no saa man nankasa ayare niama ene nabusu ekomu ayetebia nipa bebre na mu wo manyimu nanso eni daso ho magana fo nyina NDC John Mahama banya eba bio se ababa foto a watudin Mahama Care di atai wo mo yade a etete senyechia ma omagye ayarehwe a ebi ye kidney yade cancer diabetes akoma yade sickle cell ene mojamroso yade sega na nikuta apomudin si echiba akrata na se wonkuta no obetumi akọ chips compound ani apomodi atan bi akọji ayaresa saa enhyehyeye yi ebema Ghana fo dodo no awo saa enyarewa yi bi eho ahanwom eye no kore Mahama dwene yen ho tu abama sakrai papa tu abama John Mahama ne NDC owura bra dabia sanopo awio anwumiro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimu enti wo pese wo kire bi se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti voter drill limited nkana voter drill ane medie yi ono mu ane tu yo emfi duduo nie minya wo
how bia. Otubo ho no ankasa. Mechire ho drilling. Oye pump installation, blowing, pump servicing. No how bia beba bo ho hono. Obesiesie nso ama okama. Na se hoya abuom, anwem, afrom, obetu ne ntentem free say. O mfidi kama wode adwuma. Wo kuma se ha. Wo main office na wa ahodwo da aban. Ukosunyane, tachiman, ne doma. Eho nyina wo behu won. Ahodwo da aban hey. Mi koho sisie. Hey, we di oponko penentem de. Ji won number se ka ho 0244299520 and 0266432210. So what chere mi voter drill limited yi, mi problem na solve. Anche di sika koko be ye form ha nyina kumase nyina se on beka se ye nye Hey, enti Asante masina pan asese. Wo sre akane mampeni mahama. So won hwenya akwan ne ye no. Emwaya ode ma Asante manie. Wo sisi wode sika ko gold. Egu akwan ne nyina so mpo a. Enya de be ya Asante ma fe na ye wani so. Enu nti na wa mampuntunwuma se fata ma Asante memwe. Ende yi wo hwe Asante memu a aban ayi akwan bebre. De tintine no abru 2000 kilometers. Enye nonko wo ba Asante memu a aban dwumade sonko a watu di agenda 111 no. Ayarsabia edunsia na wo ye ho adwuma. Na emu enum de wawi a wate ne safre ho a eche bia no obepa ho ntoma. Hwe Kumasi International Airport and a free SHS ya aboa awofo bebre. Hwe so na to ababo ho ban. To abama number 1. To Mabaomia. Yati asem do, yati asem de. Edi asem na udi mirika ya do anu ba bebesi fomu yi. Betie, Dr. Fokuya wada Fokuyo Herbal Clinic anu aye nim ne dada se ebensi edi nnua ehahama eni nubna esa yare a wakwadru mu no wasa kenya ne hu biemu o na wase November bosumi aye besimu no de toso 9 Dr. Ankasa Earth nase e wona so ye wo Kumasi pechi number 1 na ada no yade nyina bedwane eni ti yare bia tete no Dr. Situ mirika ne fabra so dishi aton someone tintan ya bomodia na fa ne be hia doctor na me mo insurance metimi de ababia na jai na some de wom kra ne say doctor say wo ba na wo kra insurance ya ye show wi a eka bia wo boy no insurance ne be fa mu fa na wo so atu afa na said ye nim Dr. Fokuyo dada no sike kra wo bia so de ba ye be show kama konkum be bo me ko hwe insurance twen wanye number na ansa na wo kai sa wo be frɛ na waji code na no e be bo ma wo sika wo betu anumpo eso ate Ubewu Dr. Fokuyo Herbal Clinic ewo Kumasi pechi number 1 pre 0242442166 and now say 0242155935 kai say edanu ye busumi dubako ne da etoso 9 aye 4th November Ghana for a brabia drew say a toa baby. President Kufuor say one toa obi beto amount. Say we three anye ye nani pana won kotono kotoa ba wumpa. And ye na obedi are wosa emfie nnan. Waso no de okunu se ba bia Ghana adru. Obi ogeni di so obetim di yakoye nim eye ne doba Dr. Mahmudu Bawumia. Tie President Kufuor. Obi also want to plan and the message no say one to obi beto. And ye be ya ne say wa wo gidie bia so ninka di hwe de to. Na me ya binti mento wantu ne obi koto na afi bebi ase ne beba no ane tia usunsum ne wa setran wa bi nyina aho na nyungu no bebu wantu ane bebi abenu yes ndi mesrasa kantini mabobi ma nipa ba ko maboni waboni di show me gina na chi meya anu stressa sabe me nyim nipa from our council no so me bono me libia but me mahade no as ba dia bedrede na me hwe na wi asese krone dia ba munyana esese man for man kwan Odei no kwasempa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yani enti na wo se wani ku wani kosua ho no bibia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekaw ewowo eprunsio aseswa ye wisi ene wo bia book mu kra se wo kan ya wo ni ya Mr. Bra by Grace Eye Clinic mayen hwemfa mawo abofra ne so de bia wo bo ne se na disua wo fem e bia na wo no blackboard ni so ye o ti fane bra by Grace mayen hwe na ni fama no eni kosua no ho asem ka no ye mfa ni agro ti wani ho ha obia ye hwe wanim e wo by Grace Medical Center ayaresabia wa
bibia ni a yenkasa 0244 97 68 05 by Grace ewo Kumasi Bremai DVL ne nchempe osekwadwo area wa ema renfio ipadua ne kanea ene yani. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Out of 4, yadamu ase, yakoya yaba. Aha ye 102.9. Aha, eye OTEC. Asem Beba Dabi jumedi no, ena wason eda sugusua. Ena wia wutie, ena wia kroya anso o heye. Nene day awude die munchia enkomamo. Ema ye muyentafo na adanse boase. Enyinem ena mote Doris ene Vera. Ene day mwenya afeko edi aka momfie ho. Yesre osuru nshira, osuru nkwa husan ene osuru asumdwie se ntomoso. Se Eben Yaw United States of America oso mamo happy birthday. Sre osuru nshira se nkamo. Happy birthday to you twins. Afei udi de owuraku brempon. Owuraku brempon nyina hiri ena onso owo owuraku brempon. Ena dai owuraku onso wanya afeko edi aka onfie ho. A very happy birthday and confirmao owuraku. Wa ankasa wo de hye ne wade nyina benkwaten se osre osuru nhyira osoro nkwa husan ene osoro yedie se enkan ene da yi a udi wa wodai. Happy birthday to you owuraku. Afei udi de Abigail Sechere St. Anthony's Parish ena onso wo na bi ene wanya afeko edi aka onfie ho wabusua ene wonamfo num nyina se udi wa wodai osre nyankopon hira ene na ho bambo se enkan. A very happy birthday to you. Nyankopon hira na onto won kwanyam na ontutu anamo enso emfa ensie. God bless you. Another enkoma yeteso eye Vida Boaten ene okunu dada kodwo mensa baagi wura eno ne asemo a ewe yenim ha na saa asem ye ewe yenim ha yi production tenase na monkyere yen ehwa na mutuo enti a aba bedru menematiefo anim ewe afidie isui na nsa na production die bewura mu ya no aka ya hyede nso se enawie 3p garlic mixture eno no eye aduru a piwak natural health for ene de se aduru wi ede aba se unya bi na se wononom a se woda sore na onipadua mu nyina ya wo ya bia o pressure wo soro o cholesterol wo soro immune system na ye weak wapone waposo nyina na ye wo yei etode bi a wo honhono te se de ya bo odua manya wo enso na nye duabo bi srade tamwa sisi wuntini mu ama moja ntumi ni atrantwie yie ewo nipadua mu adura me kamfo amawo enawiei se wunya bi to na wononom a ebeboa wo eye 3p garlic mixture. Adrei oba Misty Heba Colinac Dan Heba any all other pharmaceutical shops na wo body sa wo pe 3p a ubenyabi ya number eye 0248 928824 afe 0201 000021 eye 3p for number ofra obejeso afe yade beko herbal enso yasoye ya ebibiduro enwo didi ne dwuma se wo ba asante be kwai dominance zongwa frafra hini fie hwa ena yade beko herbal enso di ne dwuma wo se ye nei yade bia bebo wonim ba bi efiri wonte yade na se ya hwehwemu ahwehwa ye hunu yade kro yade na ebeka wo no abedane kwankro okwa enko endi sese wabem kura bu sese de besi bia nsi memie wa no nkasa wo de bra yade beko na wo yade ne beko ampa
so you be a stroke nyodua yade de wato form esichire yade bi awo when you serious dompemu problem so nan no udompenemu abu sane aye bia na sabre ma wo hawo no fabra we you be a ulcer ana honhono koko bi a woko a enko hernia prostate mu hawo etwere yade bi tete wo yade no ebeko ewo yade beko hebal entu ni mpanyimfo enhia bibinie na apese ofra frɛ 0531 60 2710 0531 60 2710 ye number na Latus Enterprise nso Kumasi Krobea yimu enu odi odwuma free wutie me na obi de ne dan sie ho nsɛm ahyɛ wo nsa onua memfa enioma biara bia mfa nyewu na wanim onyam beba fom sɛ woyɛ adwuma wura efie wura wo si dane a fa nepa yɛ sɛ bɛya enkɔbɔ ka foforo ɛna woyɛ obi a woyɛ mason painter plumber tiler sɛ wo pɛ mo nneoma a mode yɛ mo adwuma no a fa de yɛ papa yɛ na wo busa ho sɛ ehefa na obenya papa no eye Latus Enterprise ena papa de wo Latus Enterprise so wo ba Latus Enterprise nneoma woton ye very modern eye quality esan so ye very affordable eye papa ne se gina so gangam ne bo ne sa wo fom muntie sa wo pe PVC pipes o pe bent ene ne fittings ye wo bi o pe Turkish doors o pe paint o pe chandelier light electrician say mo pe wall lights mo pe electrical cables ni nyina ye wo bi mo pe kitchen sink taps o pe tiles WC's normal bad boot pumping machine ye to bi o pe bathroom ni o maybe to set telephone shower set complete shower bathtub jacuzzi basins shower glass corner bath with panel open toilet roll holder na water closet mirror any water heater dodo no a baby a ubenya ne papa no eye Latus Enterprise Kumasi adum heya ne yewo aseda house kwan ne so ehwa ne yewo ye number eye 0242 61 6585 0242 61 6585 and the Fit Homeopathic Clinic yansu ya wa ahenema kokoben ya Benjo Max Company 18 junction ne so and a Fit Homeopathic Clinic yedi eduma yen na yedi mfidie every India maimu abagana ha enuanom baabi a wo yade na hinta wo nipadua no mu bia no ye be yanhwehwemu ye betwe yade no apie ne ehunu yade no ye de aduro bekawo se be ya yade ni ntumi nfa wo nti nananom e wonse ye do da etode bia enya aduro ye nam physiotherapy acupuncture ene massage kwan so wo yawo a wo namu ni nyina be free wa afia ko ama ho atɔ ye detox ye twifi efri nipadua no mu wa stroke yade de wato fom wuntini mo twetwen wa ye mrempam esichire yade bi tete wo enipadua mu yaw enamu yade ana ani ho haw Faith Homeopathic Clinic eni asoye ya esefata saoba bibini na wonti ase na apese ofre ye ne a 0244 583859 ena 0275 969414 eye ye nomes fre ye ne won kasa na de wonti ase ne yenkyire mu nso emfamaw good ababawa sabre yi a ye kasei oba panyi wo mfie duo no 20 years right wo say 37 enti kire se onyemo oba panyi na wo 17 na ba no ushi a na wo say 16 years now go school na now ye day unze dru ho de ontumi nkan kese na menye bibia na ushia no we ai betenko bebie ni side ho na na yete kwa be so na mo fa ishia ye ekura ase do sata mu 16 years enu ashia be ma kwa be na mo fa so shia ye ohun sen okadien na wote ase sen ya wo de free ho ba kumase oga se me mama antenada me papa nso antenada me no obi na neti nti no nso na woni betenko ofiko divu ane bae
ba betinko ho na ewo no ba na oni ho ti ko di wa no finto ba ye no na so person na metina ti wanna na nyinsen ba ne na wo na nyinsen ba se wanya boga na me na mu bisa me se wana me na nyam na me chire mu chire ne se nipa so mesi na omuko ofi nto omuko bisa no no se aye no kwae ono a waji nyinsen ti ona na me ne tina ya me ne wo enkwala oni na nti eyede na mu free betinko ho e ba kumase ya betinko ho no enkwala tare ni nyina me wo mu nyina obetinko ho na ni sister na me ka na asemi ona mo no so na ma ye ba ascore mompo ha se ni sister no ene ka se yemla mompo na sata na ne ba ya panini be kwae se ono so ye otone mo ascore mompo dwom no ye sade ya ye de free betinko na yemra ya ascore mompo na ne bani ni ho no mokura na metima ye aduane ama no na mam ne bento ono so ba ye ne bag adwuma na wonimu ye ono na ka na adwuma o ye da mu nkunwa eno ne na wo ye ba ye ba score mampon no boys ne ye bag na wo hwe ene odi ehu ni ye ene ma ye koka mampon no okay kwadwo mensa edi anamo na jataba asem we motu afa ho You're for na mama kwa bamra Asem Beba Dabi so. Okay. Well, kwadwo mensa asem ba ye twin safra ni share office. Ne sen kan ye ni mu no na omo kire abai maami kire se ne ba wo ku school na opeso obo anu no mutumi de ne ku school. Tie de tu nanim ama wo ye se adwuma na wo ye no bag adwuma. Na wakwaje bosia bi o tua ne kakra nti obesere se maami empebi na onfa akwala ne nko school ompe bosia ni bi no onfa akwada ne nko school na oba ye ma ne 2 weeks or the sikane bebre na ye de ama nti ye ma ye kra ye ka se ne ye ne ayan ka se ka ho ne ya kwa akopɛ sika ni bi na akwala na tumi akɔ school na oba na ode abetu ba bieda na waje peni ne ye se enkwala ne school ko mo ma aka akire no omu school ko mu no enhyehyɛ ye ben na obetumi aye de aboa maami ko maami na ede nkwala nete waja na bono so no so de bia no school omo ko no a week ni mu no obefa sa sika no na wode aboa maami no no so afa aduane omo bedi enkwada na ku school a ska omo de ko no omo de be ko school ono obefa na emum de omo bedi say ya post school aba memene da ne kwasi ada de maami ne nso mfa okay nti say okay de wo mu no de wo ye nim ne na doso nti ebe ya yensom sisi a na ompe sika we ne mbra na yenfa nko nti ye share ne ye ne hia efiada ne dwoada edikan no na ye ka say on starting man kwada ne sika no omfa nko school nti ye wo ho no o ye say nkonsen ne man ne ye say da bi esua se ne ebe ya obetumi one o man ete eben obetumi ayede mba mo betumi dia ko school ye say ebi si ha no mo a na o sa akosen ne so bete tie ase ye say so send ya ma mi frɛ ana say so the sika ne man kwala na ma me ne mo ya ma ne ni hu say enkomo ne ni di ye no eno ana o di so nti me wo ho na me nya call efri ma mi nchen say sika na ye share ye no e de man no na ono aka ye no enye ni nyina na onya ye o de mu 200 ya brɛ wo mo yes so okay the following week na aba 100 a drop ya ba 100 yes enye hwe ko twice pe the 2 weeks ne so ye no ana ye frɛ ne sɛ sika na ko pay no afei na yensa aka afei na nipa na ba beje bre na o share na so nti omra na onfa sika ne mra o ka kire ye sɛ onu oni bi o Asem Beba Dabi oni bi nti die yen ye pese ye yibia no yen nye ne machi nkotum yes oba ye no ye ne wan kan dendendin bia ye ne wotena ase nti asiemu ana wo kan de kire yen won hyehyɛ ye mu de obetumi ana ye ana wamaya kopɛ sika ni bi ede wo ba wawo no ede ne ko school nti sebre na so na sika na wo kan ye no fabra ne mfa ngoto ba bi eda ne wo kan de akire ye ni o se de wetumi aka no okay so okay ne mfa asem ne nko afidie so na afa ye nko tutu de bebie besi no na aba nti ene ye bebe na me frɛ no ana opiki na me bisa se ye to nkra ema no Monday no se ye hia no wafidie yi so no wei no so ene ya wanti o na emum wokɔ dunkwa okwan no so akokre bia ai training college ne wo no wokɔ akodi dwuma bi wo ho no nti obeba anwumre yi
nyambo echina obeba office ni so okay ene sesa na waka de echi nyambo ebehwe wanim nipa ne sika no ene ye hwe no so obeba na nkomo wo ho no oni aba bidi na de na nkomo kakra ya ba ye ni di ye no ni akwa akusi no oba de achia me na bra mu ni hia wo office no ene de edimi na ho asem de me busa pa na etesei na mo hwa oyobi a na obeye na afedi ofiri mu hakokoduru fi a o ka kire mo se de mo pe bia mo nye se mbe kina tum kura mo nkire nkotum well na me da say I don't the mess 33 day na obodi asem ne ba ha na e frɛ no we listener kese pa o tie enti me frɛ na me nya na o si buo no nim se ono kra na asem kra bitumi aba ye hobi se ye o tie nkofo de ti osrɛ yen obeba na ya transi na ye di nkomo ye su yo ya te no na ye hwehwɛ ti na de tie pepepe na obae ani ye ne tira na like aye no wa ba from kra sene be ya oni ye betumi edi nkomo ndi wa ma me yere ne tan bia obre no ho ase na afedi ye den no kokoduru fi a wo frɛ no a wo kase woni bi entidi ampe bia amonye sikatria ni sikasam ni mu no na o se maami we na enkope sika no emfa nko na ono no eni bi no ntua ne kan wie no obehye na watumi dia akọ ye nye ne sa wona oye be ma wona wo ba wona wo hwe maame no so support bi e free say nkwala ni free wo nchen kodi ni ho no ono na ahwe wo no mo sa anti se suku ba oba anya suku na se ne ebe ya obetumi akọ modaachi watumi anya ba bia agina na watumi abo abusua no enkonkọ ye maame nko ade enye yi nti sa abusua no mumienu nyina nkonkope na yemfa nko ana o se enne yeseye saade amaami nkope ono no betua nye se ne yeseye saade yensu yesum na ye ne yakope sika ni bi na ye de amaami na o de akwa kotua oba brena wahye no na o de aba na o se o enne oda ya se okwa aba na aba betua enne se okọ ye so obi ne kotu nifuo so okotie hwan o se okotie hwan o okokonya amembo be ka kire yen se ontumi ne ye pe no yenye no nim se bia oba ye soft man no wonim se sa na yetie okay mate kwadwo mensa no obi a wutie ye pa na wo ya ma asem afa wasi kwadwo mensa na wo kase die pe bia yenye dabi mi wo bitie mi a me nkasa nkire nipa die wo pe bia ye wama ho kwan sa kasa wei eye kasa entida bia mitumatie fofo sa ye kasa eya memme bi ndampie wa no ubetumi kura mebi mpie wa no afedi am abrew de opa bia ye uni obi anya asemi ebi ade ekono enye na wa firi wa wupem na wa bie wa wo humu amanipa no de opa bia ye de opese ode ye bibia afa ye me onua kasa eyetumi wa bie wa wo humu ayese watu punum na wa chim pono no na wa bia to ho se nkraman anantwie mponche nyan mpreko nkokọ ntatia ne ntefre omu nyina nwura mu bi de ope bia ye wa bie wo humu sa kasa we ya meta aka kire metifo no bi a wutie me pa na wo kasa asemi komensa okay oba de acha me akra come inside akra me da se yenchia yetifo nyina bomso hima nana yema wo ha awie nana bomso hima sa nana ji abo enso so ewo tepa kwasi ase sana hene ono so ye chia no ka kire nana se ene ye uku ada ene uku wote ne nka che ene uku nana nana ji abo
Krobea bube mi bube so ba ko ye bosome ya bo so ka zen ko besa ba ne maye no na ya na o se maye de se no e na mobile money nti maye nye den sa o peso tu kwan na sa na obaga oh Matthias ye man ti benasi ye okay na naji abo so de action mayo don't go there enti na naji abo we dey be CBA chine ba beka tepa kwasi asesa na ahene dey CBA chine ba beka echina so ubenya biaka ono okoko asepra utimi ye ubenya bi so aka ubenya biaka ena wi aye chana na akra enipa ni bi wo ho a krache no betena ye nanim de mobomobo a chese onfa nsusu ni se ne a akoso ebetimi akoso akoso ebetimi akoso ya kire se ensem oba ya obeka ndie mikra de menya adwen bi kra se yem se ampa sika ne bi ni ho nemom sesi ensem ajata beki kane anamon a wowura no ya tuo no eya mama hunu se ase obedada ye wo office ho ama yenye di animu akobo sia de ama oba ya mankwada ya kosuku awie ade ama akwada ya kosuku awie ene nia wo ba beka akire ye ni de a yesa wo de ensa akwhye boase watoto momoni ahye yanum ne ebebie ya no ame wakese yanum bon papaya sabre woti ha obekeka ansa ansem wei ede kire yen yede nim se we etie ni enti ye ka no boko enti na da bia ye ka kire ye tie fo se nya nsem nyina ne ede ba afidie so oba da bia oba ya mane aye boche ne se ye di nsuo na dum ja ye mfa papa num ja enti se oba na be ye nsuo na hwie gusu na dum dia ye de hye office he ya ne mom se oba ye papa na be boye jenimu ama ade na be hye dia ne de ba afidie so aha na ahema ehemfo ne judges ne lawyers wo mu nyina tie no maboa ye ama asomdwe aba ende se mensa ya hunu se de ye kan office na ompe ye no ni se yi de ye de aba afidie so ama ahemfo ne ahema ne lawyers ne judges nyina tie bi dia ba bia aduro no ai ye beto aso ye yanko ahemfi a ye kokoto ndi sabe de kwasi siesie wo ho se de anya boko bio ye ne wawie boko no atwam nti ye kɔ wo nti meka se oba wie school enkwada no enni wo nkyɛn nti wo hwɛ wo mo adwe a na woni tirimu ada no okeka nyina ne se ai na kora ne wie school no kora no busa ne se wode krata na be kyerɛ me okonsu abrɛ me tese ena amanfo na esoma wo mo de ensɛm a wunyi ase ya na okeka wode ho de oba edo ho de oma wo be ka kyerɛ me se wo wie school a eje se wo no kwaje results no de aba be kyerɛ wa ansa na wahwɛ no a ana wasa akwada ne tena wo nkyɛn ansa na wahwɛ no ti asɛm awura yi kan wonu anua ba wo be ma no anua ba ɛna gi awura yi niam agu ne dem awo enti wodwen sɛ de awura yi ye nya enka wa wo nua ba okofa a wo fire kura ase de oba krom ano wodwen sɛ enka obetai wo yirachi na wodi ye nyina ne sɛ obesa anya oba afoforo embe nua mai ne ye yire ne mo mai obenya afoforo sabe kura be so anya bio so akoto mattress foforo na ka se mattress no okoto abe okoto abe ye dai wato foforo nti obenya oba afoforo so we do ye dada sabe woni ne firikuro kituom ne baaye enti tete wakete kura o mbeda so baaye de kumase he ni ba wa be fa no ne de sa kete no oda so enya yie de se wakoto kese ya de abeto ho a wode twen foforo ya na ya ne foforo mu so de wanya saa o ekwa akire na fa ebunu ane se wakodi ni wode akodi ni sane wode adi awrai kan wakoma to yam ate aha sane etie bia no ba bia wo hye bia se de tuo no a ene de ne beba why de wode kan wakoma to yam akra wode yam fansi ha na nyame boa eduru ho a ye beto aso afiri ho okay mate dase ene de onso ode ato edwa no awura kan wakoma to yam na ote hana na wutie obi de ya yabu afri 2020 besi 2024 de Asem Beba Dabi tumi ye de edoso enti se kwadwo mensa
ebenya adwen sakra na ebi ankachina no oba oso obesia me beka ye nam ka se mompe na momfa me ba ne nko school no bosia ne nie efiri na ko sei ni sei na meya ne huson na mum so obeya atwetanya yensu yenim twe ye betwea manate wate ye betwea mana yire eyire a obetia ne ta ache sate di kuma to yem bibia be ye kama wate oso kodunka eduru ha me pa cho me manim ha ide se sei ni abeka kire me enti odi e kuma to yem why se woni obi ya ade na nipa ne so ye nyansani a ye bu netie taneto okonyina na wota na dwen ne se machi da ho eduru dia dia mebuto hwa asasan obesan a opeso osan ba no na nachi ata se nachi ta untumi mpie wate tikun akoma to ya wate oda so pe wa de ope akana ye ne ayenhwe ene ewedi enka ye ginam no akoye ho ade preko oba no odidwa ato e ba so oda so pe ene ma ode ye nyina ya wonye biem obeye na mongomu ka akire wonye biem me ne ntoko nka se me ngu bio me enkolafo ma mienu mama mienu de nyame de ache mi isha insha eye okay inya sa ho de nyame ba mama meye metan se de ahwe wo okay ani amate intimidase asemu etosu mienu case number 2A monfamra manim ha ansana no obapa akwa bebro ya eja na mpom te say maame erade adom bibia boko very good ye de urade ase said denso ode waba be ka yensa ene ye wo brenie somue medase etiefo ene adofo time about center emre eni time with time about center eye adwumaku a ye di trade ampon enumasem ene ye adwuma esanse trade ampon se ye ni nua na ba no na yemfa na haban no ensa yawe na nanumasem tumi ewo munti no wode tumi ewura habamamu enu ntimi no mienu enim se ye nananom ebedi adanse de habama itimi ye enu nti se wotie mi atamechuko na baabi a wode ewo no eyi wode efrimu time about center ye de no akuku damiensa na abadwaman eso na edredi kan de ba ye time herbal mixture wase afi malaria fever bia ayeziba ewo mu no ebetu akọ afi ne foforo kra time HH herbal mixture and nasane capsules na enro isa wo pebi atwa okọ pharmacy shop chemical shop and a herbal shop a ubenya time enro ni bibia ato ni a wo pendodo etunso emfa nani entremu ewo KNG asueye owo imrom Abidjan house afi atonsunsu Monaco junction okwa ubenya time enro ni bibia ato emre no eswa emre ne de ye adwuma ye mre ene ye de mre eye adwuma enu nti ye ba be chew emre edro se de be ye wapomuden no nso no dane da emre pa ebeda ho me pa chew ebia wotikem na opese wusi wunya bre entie mi nkosi anasa obetie na wunwie na wasi anasa opese wuchim wafidie no wudum no na wupie a me pa chew je number no na ye wa free doctor ejinchimu aya wa free doctor ebisa na question your number no 0244 417 669 0244 417 669 kaise edini ye TI ME Medase. Good. A time herbal mixture. Yase afi malaria fever bia ayeziba ewo mu no ebetu akọ. Se weda no asa wo wom. Ewiane de ebo enu nti ehyew ewo mu. Yesori anopa asa wo edeye. Enu ne ebehu atade e behye. Ebeye kaka na ewia no egina mu. Na ne ye nu ye hu se yehye atade anensa ewowa. Nenso ni nyina eye. Obo owedie no eban no. Na nipadua no mu so obo ne ban. Malaria yade bia ekum nipa ankasa na malaria we entontom ekawa na wonya malaria esanse entontom eye aboa bia okita parasite bia mepacho oka nipa na otwe moja no ewia no san so the parasite adayase
ane na tontom si omu mienu ye won tontom ba ene won tontom bema dane da me che omu se en tontom bema be ye ni deda na wo kɔ ne huson na mom en tontom ba ne de oba wontene nka eno ane se wa be display na okɔ enu nti ma ade abode ahyase na ɛhyase di nsamone edi nsamone ama bi aka abo antontom ba abo antontom ba ne kawa ode parasite ne ma onipadua na ekɔ nipadua nim ekɔ di nipadua no aboro ni titru nsa se parasite ne ekɔ nipadua nim na se immune system na ho ne ɛwɔ fam a ebowura yɛn white blood cells ni ma na akɔ di nsamone ɛwɔ mu na me no mienu anim se yɛkɔ suku ne yɛkyerɛ sɛ yɛwɔ red blood cells ɛne yɛwɔ white blood cells na white blood cells no ɛyɛ ade di nipadua nim tintima ɛbɔ yɛn ho ban na me patro se utie Mr Parasite no etimi bowura mu die a na ekodi nsamone a ese niema pi enya se niema pi asade na ebese no eso ni mfaso obiem ede ma nipadua no eno na ebedi nipadua no mu safe na wochemienu na epie wo nipadua no ani amwo wo se wonya malaria na niema eda di ma wo se wonya malaria ne se malaria fever wani so etimi yellow wonsam etimi yellow wonnam etimi yellow me kwasha me nua bi wo hospital me koye me ni didi nkoma na me yesa me sorry na ne ntoma atwe enam se me ko na me ko gina na tifi me twi me mu a me hwe ne nam a ne nam nyina aye yellow enam se eye malaria fever osesa eni nsuo bebrebe me se ane sa na malaria edi ni juma se di ni padua no mu echa e wo level bi a wo yede wo be kwa wi ayaresabia na edu ko wi ayaresabia na se twedian pon amemu a etimi te won kwa na so enu ti na yesi malaria ekum obo wi ayaresabia wona waje mpapi na eye malaria edu level bi ase radi amema ebetimi ekum wo me pacho se wotie me na se owodofo bi a malaria etete no nanum atwo ntumi enidi niti pai no osori anopa na se wo se wo kohwe na abekas enya na enu anwume no oda ho no sa na malaria edi ni dwuma osori anopa ho eden eye kakra no aye boho awode na ehyew edew unipadua ne edi adane eni subire so ebeso wo so wo nante kakra bi na wabre hye yare ba ko eba wo so ensunsan so bebre ena beso so obi si minya malaria me bowa minya malaria msisi ya meya minya malaria na memini mu hyehye me ya malaria na mani ayekọ mani nyina eso etimi ehyehye obi ane de malaria ba ne so ensunsan so bone a edadi na ne nyina ekaboma anu ye eye ba akopɛ eduro beboa na yede etu malaria no ase eduro no eye time herbal mixture eye TIME eye time herbal mixture me do for pasa wonu nom time herbal mixture ekoni padua na kwa baabia na baabi biara parasite ne ewo biara otwene pie ema onya ofa hodie malaria eye yade bone eno ntimi do for pa enso so malaria so woni padua nim obi tifi o se malaria de eye normal tepida ema malaria enye yade normal ema esansa da kope na ebubu agu ho obetimi treat malaria for so many years na enko esanse wo enye edu papa edura malaria entimi enyina no edura se boru ni padua nim a na parasite no epe baabi di ti akote nanso esanse eye edura enho edin ti no ewurawura ni padua na kwa baabia na etwe parasite no epie kanenia na nanom benya anwoden omubedi malaria so nkunim omubedi yade so nkunim na ehabama yese ni dudo ene ye ntwe ma wonya de kra wo sori anopa before sa obebu dua se wonu ma na sa ode bode dwubetwutwu se no esanse enwunu nti no na wasabi anu mudi ukuru wa na se bonsua esa dudo ni bi enom dane da ye tin fifi na ye dwonso enu nti anwode ewo ho kane ne se ye nananu ma na se ye maami binya 80 years 90 years na owu a yesu na rehusun ye frebrisi ni kobene esanse ye se wanyini nanso enei die 30 40 25 na ye ekọ esanse ye gya ye habama no ewo ye chi ena yade edi sankofo wo yenchi esanse bre ni won ma de ko butu aduro so apunu obi kura nim bento ano akasa me kwa akosa yenya bre ni akoso anasa yetue nti no doctor keka no bna habama no yini abomu ena yede aye time herbal mixture se wono ma ebuatu yade malaria bi ase ebuatu yade bi ehinta oni padua ni nyina ase efri ni padua ni ema onya ho wa hoto obi de eye ni subre eja ho adwuma na wo ye me pacho onante awia so emu nsunsan so bone anase malaria che wono moja so ate enu ntina malaria nya na akọ hospital a na ye de moja duro atato e de amount
obi beka se na ye de na habama etimi ye moja mu adwuma me ba be kire mu ne mom san so ge doctor number no ebiem esan se minim se mama wa adwuma ye ontanta wo benya nka me fa we ne ma kire mu kakra ma na so emre ne de ye adwuma eno nti ge doctor number no na me kasa wi a wafre no aginchi mu promedi eso me kasa wi a wafre no ebisa question ye number no ye 0244 417 669 0244 417 669 kaise edini ye TIME me pacho ye nuanom Jehovah Witness omompe obi moja na unim panyi bi okọ Jehovah Witness anaso nipa bi okọ Jehovah Witness abusa ne se eye de na da ne da momoja na se mapom di gina ne naso omo wo ha baba bi wo ho no me nana ye fie kan se Yehovah fo moja duro eye habama ya kwatete a eye green oba wo horo ho na de nsuo ta ho na ono a onwie na nsuo na wo de no ahabama no ani aye sei kwot se moja ono ma me ma 2 days oba hu sensacharaye aba mojam de ahabama etumi eye no no enu ntira da ne do mo so mo mpe moja ye bubu de ma no me do fopa omo wode omo nan esiso omo nim de ahabama etimi ye enu ntisa wo pese wo siesie omoja so ate na se wo pese wo siesie no na eba normal ema moja ntia ni subre bi nkotu wo nhwe edura me kanfo ede amount eye time herbal mixture time HH herbal mixture na sane capsules ho nanso me bre na so ntino me pesa obeji doctor number no na wa frɛ na bisa ho asem wo bisa ho question say oba ne bodi no nanso emre ni nti want me ampem ankoso ye number no eye 0244 417 669 0244 417 669 kaise edini ye TIME dasene ye besia makram mo yada se arafo Time Herbal Center akache ena wiei ye koye no na ene ensempa esefata ena menu abai ode asom yen ena wiei diaka eye wanamontuo ya wubetu na wakope eduro yi bi na wato na uyuzi nso a ebeboa wo pa ene day a happy birthday en confirmao ye frɛ Mavis Asamoah dodo na frɛ amono ba papa bi uye sales person ewo SIC Company Limited Kumasiya na ene udi wa wudai Francis Jabin se osre osro nhyira osro nkwahusan ene osro yedie se ntonso. Happy birthday to you, Mavis. God bless you. Afei awudadie munchia bio enko emfamao. Yefrau Reverend Father Peter Brenya. Reverend Father Peter Brenya. St. Peter's Catholic Church ehua ena openyini owo ede Father wenya afeko edi aka onfie ho na Michael Ajimai ya wo Kumoma Rural Bank Drobonso branch manager osi ene osire nyankopon ni nhira ne nkwa husan ene ne pese fata wo nyina no Father enkan. Happy birthday to you openyini. Ene wiei Dr. Dawood ewo ejeso krapa edani enkane na metro FM no womu no saa dan no amu na Dawood Herbal Hospital edini dwuma efri ene wiei tie wutie miei akwanya no aba ma so ne papa no bebompu ne mpu frise yade ya ama man kama sem ye yade o enti se wo ye obi a esikyire yade bi emoja brusuo bi yade abeto so no ako se woda so no hunro unya wa hoto one papa ni nhia no omo awo uye obi a stroke nya enwodwe yade no adwodwo de wato form eye hepatitis B ana enemu yade bi na adokro wo sabe ulcer hawo wenya prostate mu hawo sabe utumi ni oba hia enso hunsuo ntumi nyemba Dawood
Herbal Hospital ena me kamfo amawo say emema wo mense mu nkoyie eda fom bem no wo ye ne hwie nye yie no Dr. Dawood se mumra ebe pagya amamo wate ase ebe pagya ama bronya holidays ebe mani age ema no asebe be ma betumi di amawo bibia ye okay nanso wontumi ngugu so man na ne ba no ebia na fridi efre papa no se bra obemu aduru amo akoyo ne be pa ho amo awafa ho afa bibia Dawood Herbal oni papa yinhia na wo yade no ent na wo so da ne number eye 0244 886437 and 0201 681 717 Awia Volta Real Limited yetunsuo se wo ye obi a enawia wo hiansuo de ye papa enye nsuo bia ni nsuo se ye wo fie wadwumam se be eyensuo adwuma na aye utwa nsuo so obetumi enya nsu papa e de serve o customers na wanya customers dodo kire se wo nsuo na no oda kise wa ma Volta Real Limited for abetunsuo amawo arofo Volta Real for ni madwuma Volta Real for obuni madwuma eno omo san wo mfidie enti obetu awura asase na yase na watwe nsukroje e de amawo Volta Real Limited sankwanchefo ebi no akofa won mo abetunsuo amawo ama sebe problems nkoa na wunsutuo no enamu a freyen ni emesiesie mawo ye be ye blowing ye pump installation pump asaya ye service ebi namu adi bi betum problem bi a wonya wo wunsuo ne ho no freyen media nka me tool for say se wunya ntu bi a fre wonu mu anim tuei no ometu sebe ya wunya asem ho Volta Real Limited one number ni eje frɛ ɛyɛ 0244 29 9520 0244 29 9520 and 0266 43 2210 Hepa Plus Pavi Plus Boss Yenromi and Sa se say dear Arofo Ajidin na Ajidimpa unsenye dimbia ni dio edini dimpa me pa chaw edro wei enye dimpa nso a keke na agye na emom so obetumi enye dimpa eye wadwuma pa woye ene ba mu enye dimpa edro wei ye adwuma pa enti amana enye dimpa e wo Ghana ha ene amanfo aman so se wo ye obi a wutie mi yade bi di uso atrantwie onua mentena ho obi ho se mensabuo munye oba obi de makora obi nso de ba na twa obi de ba sane e ba no ono a wo hunu ni huye obi ho abosome be nwotwe ne akire nie wo mu ne nsada unim de eboabo ano ayew menua ba dwene wo well be hu aduru betumi aboa wo na yiwe free sa haw ni mu eye Hepa Plus Pavi ena Plasmos obi ho a stroke yade de na to form waye mrempam obi nso infections pa na ha no obi nso de ye mogabroso obi aye kese abroso srade adore no enti wonamana ne ba bi woso mentna ho ebe fa asem kese de abraw obi nso ni atenka kora menua kope Hepa Plus pe Pavi na pe Plasmos enuro ne yemiensa enuro wei ebe pagya well being no e de asi bia ekron na du si ho wi a enuanom aye nipadua ni mu adwuma ama ho ato yade ntumi ni uso atrantwie bio o well being no be gina yie na akwa ma ne ho Hepa Plus Pavi Plasmos tie ba bi eto onuro Ghana bia no wuram na pebito onua ebebo awpa ya number ni ewunti bibi ase afre ye 0542 77 8572 and 059 13 67 898 o amanonia odo address beto 0542 807 907 neso so de to so a Hepa Plus for no bedi nkomo de wonti ase bia no nso no obekire mu nso e de amawo na ene Abapa Mall eye o biggest online shop se wutie me na awie na wo pe kwantempon so edwadi baabi a wote ufie na ye nea wade a wa order ye de brewa eye Abapa Mall fo ne edi sa adwuma ye o muntie na muntie ne ye men nkɔ ne nkɔfo yi bi nkodidwa na sebe
o da ebeba no ne de na ba ne ketekete bi ne de abrade no full low standard enye ne atam de abrɛw ya ju sika nso o wo ma di ni free o fra wunya wo mo ebi nso ho abesende akɔ ade ne ma o fra wo ma wunya bio azanfo de wo ho abagim na wono mo a eye credible eton quality products affordable products ewo Ghana ha eya abapamofo yetimo so ani asori eye Ghana's biggest online shop enti udi akọ Google Play Store se ya anabra App Store se ya digitalization nti ko download this app yi abapamo download uwi awuram na wuwuramu a adie bia wuhia adie bia wo pesa woto ba bia wo benya bia to na wo be order atua kane de wa de abrew eya abapamo enya abapamo a mebɔ kokko na emom eya abapamo de a edam soko ubenya wade ene bia wuni phone ya de be download the app no de a gie number yi fra yen ka de wo pɛ na tuaka ye money bo na tuaka ne yemfa wade emro number ne ye 059 338 6133 ena 059 339 1848 yani ankase ya water for 3 miles ne nipa yendada asetrim ade ehia yembia yetobi upe TV ope air condition fine ceiling and standing ope watch entade ayehye nioma ayedi nua ayete se nkonwampa wardrobe nom ne de keken ka ho wa aka de ohia o kitchen ho na ohia nioma bi ope washing machine ya wa abapa portable washing machine kura no no eye 399 Ghana cedi asa abapa mall ye nioma ho ete oni ye nidwa na bibia be ye kama ena awurade fie heba center Dr. Mankwa awiei ya chiachia o se oba kumase kro no mbosi a ye ben Red Park no awurade fie heba center papa we ne wo aduonwanwa a ode ye etiremu adwuma awurade fie heba center se wanya haw ewo utimu a one papa no enhia enamu yade bi tete wo a one ni nhia eye mogabroso a na etwe yade ulcer ana stroke wuntimu twetwe ana koko bi na haw waye mre wo mpam unsabuo mu na enye ana wo pe bato na so woni Dr. Mankwa ahia wa awurade fie ba center ubenyu ahoto krono mbosie papa ne ben Red Park ne number eye 0241 09 3915 ena 0549 20 66